Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, dey never made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, dey never made a tumpo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, re ni ebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, dale ni ebe mede yetumpo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe mede yetumpo. Eko baby nko sivi, oh ham baby nko sivi. Ayaka baby nko sivi, oh ham baby nko sivi. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni never made a tumpo. Come on, me copy and co-CV. Come on, me copy and co-CV. Asem TV and co-CV. A new brief and co-CV. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Disakoma edansiom na yet me diatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe mede yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, ni ebe mede yetumpo. Oh, I thought I was Nikwanwa. Ekwa ra na ebisa. Miss Afuna, the soft ladies. Me in so the gentlemen. In Pebesa na muzinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw homepage my can no was no. The man warring your rubbers and power. Yes, I am. You know, you wait to make the matter to me who are by our who was here. Never remember, nobody saw me to us. In fact, whenever I saw my metaphor, no suffer my answer. No, that one to was it. Ma, my mental was it? Yeah, now so yeah, oh yeah. Now so said that dear Mark, it's who baby, man, baby, yeah, you look so you want no baby and you say. Me better than a guy. Was it a year drown? What would you would be? Wonder what that woman not maybe some and one up for dear, don't you? And he said that or ban will put you or damn that you pay with me. Or just say a yadia on pay. Wabua or Casa Wabua. Of one saying, if you know Casa, so a name tap on no if you saw him tonight. And you can what they are not but also on penny, one of Taffy. Also, so cut a minute about on Pesso enemy, but that is what I do. What Taffy. What a free was and what pay. And she said, yeah, or Barney Bama, or did the Bama or no, there was 1 penny, sir. That's what I was no feelings. And I said, what pen was going to run who could order a Bama. That's all the manual.
when a woman go like una wo shadow so one me patch Debbie come cry ma me me ka se bia se de be ma do no wo de ti de wo pe no e so de ye ma no wori le pe no oyeye ni nam ka je se papa ko put down be tafre ma se de me patch mo twempra sa mo ware se ba ja ni nya na wo ye so we do be ni nyina na wo ye ka che se mo twempra no wa ma wa nya sa de ne da ma o tuwe o okay ni sem de obugu obwa me se obwa saying so ye twempra nya na me ma obwa now you do se me tafe na se obwa be wali ni wie no ma wali ni wie no e ro ma me yes ade onu na ma wo yo na ma onu na ma me odu nna bi ko ka che se ma anya sa ade na one me na mintina me ka che se me ba no oyi nya se mi wa ba na me de to be wa me oka ni oni o me bi apena du you no fi honi en kasa na ya aha eti apena nyini satam na me wa mama ta frena se a o ma me ne na emi na kra na twen ye enkura na twen ye satam se di entina me oba me no wa wo ma mu mienu me no wa wo ma mu mienu afira wa ka che se ba ta frena wa se a o ba me no o ma o ne me na eti e man kwa enkura no mu twen ma me patch ama na ye na sa no so be so ni dem e ona me tikem ko pesa ona me ye wo kem ene wo so fama no ene wo so ona le ga che woman ko ni de aha no ha de usiku sadam de uhedu hey usiku sadam usika gege de wi si twa me ma o mama friend on semi ma bra me in the style so na kayo amo so me ma me aka enchine nkamfo no ho de back be ma onu mehie ene nne ni onyame osafe so onu nye bi wo amo se de entia omo so omo re mi ma na electric shock Hey, we are samba wo we are samba befia nim za na omo de dem da ma omo timi kan samu ka sam na chi na mo se de omo ma no e street yo and some ka otumi ga say let's be them in style was style we dem ko bi ko yi mi wa bonten bi anka metu me fon kura to atwene nsu ko yi na bote ko betu no fon atwene nsu ka me nse me nga that's bad we just pass bad no hey we dey no ko dey catch me no dey no we say agro wa kru meti bi akoye bia me di akoyi na me dey go to me kan da me di akoyi ne say shey no ma te say me anga za style krampo no minim kwa mi kwa mi fa so kra mi yes ade no ase me kra mi nim za mi yes style bi mpo si mi kra mpo ma yes style ma ya san ka me kaya san yen so mi ntimi enkai bi na che say mugusu aya ne ba wutim ana ba we so eja ato ha se ntem hal na no personals na ye teaching wo mo kejeti ha Akoma oh adota wa ne kwanwa ekwa ra na ebisa Mr. Fono the soft ladies me fono so the gentlemen in pepe sia na no zenzen eka kra na wa kateti Uncle Bob say the mob sound zero ya baby yin so on page my eka ka na wa da no ko the man warin ya rabazam wa ware any community na maybe so money you on na sorry the best sorry agina ho but obi o ho a e ma no dodo na aka se e ka ye problem e bia mema no e be ka se na se ni se e bi o ho a sabe u jemu ntem na ni nye like what the make na say e bia me ho afi me ho be se pe no no na wo asape wa wie no sorry na aka ono
ya ba ka no ko pa de me no no say me butu no so say aburu 50 minutes yes of ya match from ayi so sumo to twene aburu 50 minutes yes of sumo to twene 15 minutes na so na mo ho ba no ba kuku watu atwene no sorry yes ano no so ye crazy sir me be sa no ade ne ha o ya na ya o ya na say me be sa no nyina say dia ha o awo ya so no ka no mentie ni en pen ho aduro e bia na so do untumi me be ba so e fa mo ka no ni mi dia ni akọ no so dia just obi so no so no ka asomburu no tu anase ayafia no to no go onu na ebe na de okay yo na on say e to dan so a e mema no mo ni ye ni agoro e ma e ho no enfo obi ho a woni sa ne ma ne ye osumo to twene pa no so a na wahuri e ba san so a wo ya ya ono ojo sa agoro no a ojo sa karo no fo cross wo me ma no ko check off for cancer awoji okoye dey o check cancer because no fo no me de me samba aba son no for the person boy open amani emu hu awa pa so no no so bibi e wo so no fo ma won so da o ma wu miemia no da ono me no ba desi a o se no ma na oda o se no ma na oda so ba anu kunu bada wo de to bo wo buse no eni ho me de sam ko na ya sisi a just opete no sa no me friend ma me abona mane se pa na oba seti a on ka sa ba ye deni because which me ka sa me ye ukunu no me de osam ko wo twe so a no opete no sa no wo pese wo de grogro ho la wo de kwa no la sa to atwene o to atwene wo peni me be sa no adai o se me sa ni efi me sa ni efi na wo ya se no ni sa efi aburum dia no ma dware eni o kasa ko horo won sabre so onya waso se efi no ko horo na dia ba ni ahwe ne se na no so obeti ase ana se won bo apaya na wo huna mani o mini abema no dia nka meni no ebeti agina ko o memena gum ye ma fe dia fono mi na sontenu dia no prefo no ba yiye no ana ya ma fono mi ono na ya ma ne me pese pia abantene ana me de ba se momboa mi ha eti fie se ni no de wa fa sa problem ye mu mo tra ho fie se ni me no ya ware 2008 ana ya ba wo ya first born 2024 208 acho easy mako enti mo ne tra ya no start we ya na se mo ba ni mu kakra nsa ya wo ya first born no so na nti ya no ana start sa me masem no yes ana start awo minim o to wo say na me ya kwa so to say na BBC o say na me say free sam pacho for we ma me o ka che o say wontimi ampa not no my first born was in facing 12 years. Okay. Last month, I know 12 years. I know Kitwano Sonia 7 years. The same month, no. All right. And see, yeah, me ready for you. Oban when you say on to Wakato Sacramino, Abeton. To Nidin, what's in the crowd saying? Me Yamo, me Yama Omo. Onim oni sabufu no ka chama san kwa nyama kwa bontia ba maybe a wadi a wo hunu say akowura from ma ko jai ya ko so ko ban wa yi okohu Jacob no me metedua na se oni Jacob no mu so mu say afa suru say o ma yira me ba fie ofra ye na se be duru fie 9:30 ana me se me de beguso o se on pena na me se oboa ana me kukuru na de kwato be no so ukukuru no ai ade kwato be no so mako ye me di twom na gi twel
Ana me say yi apeda sa. Ana me say sa. Say one person wa jeje ko. Asa de wo de wo na tie nsuo mu. Enteche ni mu. Wodi wo ma na gi twa na bo peten ye. Ma ko jai. Ana me say yi me be ma. Apeda sa papa. Abutu fom. Jesus Christ. So from there, onim say yes. Okodiaba opera ma me no dam behu. Wo be hunu. So the oseme ha no no nyina no. Na de kwaye say. Omo na say. Tiema obana na oti fi ho na ode ose won na de ne ma na uli ni ban ho na obana good me ka se na wo su de ma ye bi abe ma na wo sa de obana ne ti ama obi na o se enye no kure na obana good ya good ya ne na bi ho odan ye nte odan ya ni ti ge mi dia na ku Ge lewu. Na say ye ge no na e de wo yire no ma. Be ma no. Ma no le kwada ye wan anase no. Ti ge ne bo ne hu ya se no no na de wo yire no ma no. E ge ne nya ge na say wo. I see. Enti wuli na hwan bi ya afepo wuli. Na yi na Nsem me ho no no e say ni sister kunu bi free Dubai aba. Go wa so no bompai. Wa fakara. Some kind. Me see go do we are your house so there. Inti o cancer no. O cancer say ni sister ba ko free Dubai aba ni free Dubai. The Makama CNC. Some means you come for so idea. You may say, me name that what was a beco come. Silent them find kind of beco come. One man that first one, you can't watch how by. And they're not going to be a man to meet you. No much the between oh, maybe all one of honor, all changing of honor, or what present ballet. Now, who's a box? They want to box. I'm a suburb, they want to say on your move that we just send you. Ah, what's me said I said the my point to scientific. Ah, the man and what said, oh, indeed. The man is said, and then petty, some men nothing and my family for them. The continent now, Mom cutting home, Madam, I don't present the Ukraine anything when any mass in your coupon never dance me. No, what should I make? Oh, can tell us so. It be 2 weeks or half says me who's this kind of work. I know nothing for that, for the ball upon Lord. Hey, Madam, they say, so I mean that 8 second day now, within the quarter, and you're never done. Airport 8. Airport 8. I couldn't send the end now. It took on the boss saying the 8. I can't make the phone man. I do be 8. Down my dear chief. What you may yes, I did bet you must order 8 rounds. 8 rounds, but I mean, can win in the market. 8. I don't want me that 8. Madam, now many of dance means to be born. I could pop half a camera. This Akoma, that's your night, get to me, Akoma, Akoma,
Okay, Mama Mamu Akwaba Famra Akuma 87.9 FM. Akuma mu nsɛm dwumadie bra so awie ma akoni abadwafo yatena se ayɛ de brɛ mo hemfa ɛna wo baabi a wo bia no bɔ mmɔde asawie yi wɔn nso obɛka yɛ ho paa ɛbra yɛde dwumadie yi ɛbrɛ wɔ no hyɛ ne nso ɛma me ɛna wie yi sɛ wo a wonim sɛ fiada fiada bi ɛyɛ guy fiada nso deɛ ɛne ɛwo a wonim sɛ biribia ɛtumi si ɛno nti baabi a wo bia no bɔ mmɔde asɛ obɛka me ho na yɛde dwumadie yi abrɛ mo sɛdeɛ yɛyɛ no abrɛ biara no na Facebook yɛ Akoma 87.9 FM. Follow, like, comment, and share. Follow, like, comment, and share. YouTube ɛyɛ Akoma 879. Akoma 879. Subscribe it na emia notification bell no so every song you get notified. Na wa share ama foforɔ nso to me enye bi na wonom ahwɛ na Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman manager dache hene ene na pamfo yɛkyeakyea mo ene awie nso ɛwɔ Techiman pa ene adwuma pa so amobo onyame enkoso ana onye mo kese na Dwaben Obin Sika Information Center ɛwɔ Dwaben odefe Obin Sika wo Dwaben odefe sabre wɔnom ebiem ɛwɔ do anointed fashion ɛwɔ buadi ayedua ase buadi ayedua ase hɔ ɛna anointed fashion ɛwɔ na Rock Hill Minerals Limited ye papa onyame onkoswada na onhyira na onye okese ema ye pa ɛwɔ wo mu a ɛnɛ yɛbɛma update no enti wadama yɛbɛma update no ɛde afa atapani ho na Nana Safuadu Information Center ɛwɔ Asante Mampong Nana Safo Edu mame mepacho otrasia wahame Nana Safo Edu Information Center ɛwɔ Asante Mampong enunti ono so ebiemo ɛwɔ do na Nana Akua Koko ɛwɔ ha Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensah wɔnom nyinaa ɛwɔ ha na ene ɛbɔ bɛ nondu so a hyɛ ne nso ɛma me sɛ sika pa yɛde kama na ɛmɛsɛ de wo bedwi dwadeɛ bɛbu kama na ɔde abrɛ mu nti ebo nondu a montae chuku na montie akosua atopa na ene yɛde brɛ mu no ano ɛhye na mameka sɛ bekyerɛ wawie a wise man once said a goat cannot win a case where the judge sells meat. A goat cannot win a case where the judge sells meat. Fairness cannot come from people who benefits from your pain. Baby, judge ni ana wotemuafoɔ sɛ otemuafoɔ tɔn nam a ɛden sɛ apɔnkye ɛbɛnya asɛm no ɔde bɛkɔ hɔ na obɛdi nkunim sɛ otemuafoɔ ɛtɔn nam a ɛden sɛ apɔnkye de n'asɛm bɛkɔ hɔ na obɛdi nkunim ebi nsi da. Fairness cannot come from people who benefit from your pain. Sɛ ebia obi a wɔ mikyerɛkyerɛ mu sɛ bɛyɛ abɛte aseɛ. Fairness cannot come from people who benefit from your pain. Obi a woyɛ ɔmo ɛna odidie no ɛden sɛ nneɛma obetumi ayɛ nneɛma yie ɛde ama wo. Example ebia na obi di ne frɛni bi akyi. Ti ne frɛni a wodi n'akyi ɛno ano ɔno dididie waso ne mu na ɔsrɛsrɛ sika no ɛna ɔsrɛsrɛ na onya wate bi ɔde bi ama ne frɛni no na sɛ mame mepacho to wase na wo da TV so ɛnsa wa happy sɛ ne frɛni no
nia wodi na chi a wodi ni sesre sika no na wo bi a friend say me pa cho woni friend ni metumi asa ne yade ama nani ate onfa ne nkoda because ne friend ni no wodi ni gigiska no no so edi wodi ni friend ni na gigiska no wadi etu wo beka so obese ne friend ni yade no onfa ne nko ema won sa ne yade enye possible tisa na wiase no etie na bia wonu didie no se obi beye ho hi a o feel say eho besai into o maye nye ho okay maye mra studio mame me pa cho da wakonya ne mame na da wakonya ne mame pa wodin the first saying But I'm Deborah Brad Yankopo Deborah free na bae Deborah cha wakonya no wo free na bae Pacho me free adjura. wo free adjura we dey ni Pacho me the yet. adjura wo ne hwan na wo Pacho ma me ketua na wo na me call na ho. wo free na ko ma me ketua wo adjura Me free sirim na me call na. okay asam no krasa ya mesre eye medika ne sa ya mesre Deborah waware Pacho dai. wo ma Pacho papa we Pacho penyine de na menyin sen na me ne boy ne deti a nyin sen ne bae o ka cha me say men ko yingu ana me si men yin sen yingu bra wanim kakra ma me menti won kai yanko pani na ya dai penyin ne papa no na menyin sen na o si men yin sen ngu na mantimi an yin sen na ngu ana baabi a na wotene so me call ye na watu afiri ho no ena me de nkuta nyense ne saa na me de kowoe ti me kowoe achire me wo ho saa na be say 5 years time ena me san ko hia boy bi oye me kurom ni ono o papa nyina wo nkran ba na me wo sirim ne ma me ne hu mi ena wo say na ni jim ho bebu ade na ni jim ho pa nti ne ba wo be pem ama ne ba ena wo de me number ma ne ba na ne ba ne frame na me ne bo nkoma nti me ne bo nkoma na ye wo ankra na me wo sirim nti ye bo nkoma be sa 8 months time na o ka kira me say me mbra na me besra no na bronya duru December mu no na o si me besra no na me si you nti me call na me pon adwuma na me call say me kodi pa na matima kwa bie me container nti me tu kwan no a me ye adwuma na wo frɛ me say membra nti wo say membra na adwuma wura ne say emma me nko na me ma de mo anum ede me kɔ na akine bi na me ho abɛkyerɛ me nti na wo kan sa na me so me ka kyerɛ be ma nsa memba o ma me so ka ho na o ma me se da bi kɔ ena mo ye sa na me kɔ nti me kɔ ye achi me kɔ nkran me kɔ duru hɔ na ye nyina ye wo hɔ fefeefe nti ewo ma na dakoro na be ma no fa me ba panyini ne de kɔ school ena o papa ka say o de me ba panyini no kɔ school na o papa ka frɛ no e ka kyerɛ ne say ade ntina wo de me ba na kɔ school obi ba wo de ne kɔ school ade ntina wo de ne kɔ nti odidi ne ba ne tem yie nti be ma ne ba dam na me hu se na nim asesa na me bi se be ma ne maame na frɛ be ma ne sa be ma ne papa
ne papa ne friend ne ba no sɛ adan no waso obi ba nsa ekɔ school ɛna mebisa saa de na n'anim asesa na wɔka sei ɛkyerɛ me ɛna mesi yomate nti ɛsa wo ma na wɔsan frɛ ne ba ne ka kyerɛ ne sɛ wɔmma me nkɔ sirim na ɔmo hia me a ɔmo bɛba abɛfa me ɛna wɔbɛka kyerɛ me na mesi yomate nti mefiri hɔnom na mehu sɛ mafa yɛfuru ɛna mefrɛ ne ka kyerɛ ne sɛ mafa yɛfuru na ɔsi yo na mesi sisi a ɛbɛyɛ ne den nti minnamu saa na mesan de di pawo pa na mekɔyɛ adwuma mesan kɔyɛ aduane dwuma nti mekɔyɛ aduane dwuma saa menyin sɛ na boy na nhunye nsɛn ne saa kɔpem sɛ mekɔduru me 7 months mu nti na mewɔ maame no hɔ a meboa na yɛyɛ aduane dwuma na maame no sɛ me so menwɔ ne hɔ na meyɛ dɛ menwo wɔbɛhwɛ me na bɛma ifrɛ me na meka kyerɛ sɛ maame na mene ne yɛ adwuma no wɔsɛ wafa me sɛ ne ba prɛko pɛ nti wɔn maame nkɔ nti menwo wɔbɛhwɛ me na bɛma ne frɛ ne maame ka kyerɛ no na ne maame frɛ me na meka kyerɛ sɛ sei na nipa na mene ne yɛ adwuma kae na o maame sɛ daabi nipa no ntimi mfa obi yere de na atena hɔ sɛ wɔn wo nti wɔn maame ntena hɔ nti membrɛ sirim wɔn ankasa bɛhwɛ me na mawo ɛna meka kyerɛ adwumawura no sɛ sei na maase ɛkae na ositɔ sɛ ɛyɛ bɛrima no nip maame ɛna mekɔe nti wo maame 7 months mu na mekɔe nti mekɔe na mekɔduru hɔ no bɛsɛ 2 months time na mede woe no akyi na o maame sɛ bɛma ne nsa ahwɛ me sika mba deɛ ne deɛ wɔn wɔntimi nkɔbrɛ ɛmbrɛ me na me me ma ɛndi nti wɔntimi nti hɔ na kasa sa ba mu na me sɔre fa me ba ɛde kɔ papa fie kɔtana hɔ saa 7 good months bɛma insende wɔn so a wɔn san ba fie hɔ a te sɛ o papa sɛ me nkɔ sɛ o me nkɔ ɔmo ankasa bɛba me fie abɛfa me mekɔɛ ɔmo amba hɔ nti hɔ na mewɔ hɔ saa na mesan de fam ɛde metina sirim so de onya hwe a mama ne papa afiri nti me bra ne yere me bra so na ɛhɔ sɛ ma ne yere ne ne ma etimi didi nti me na mekɔtena ɔmo nkyɛn ne me ma mienu no ayɛ din amayɛ na mesan sɔre fa me ba no na me ba no wɔ 7 months na me sɔre fa no ɛde 2 kwan nti me frɛ ma me ketua ka kyɛn sɛ mpɛsɛ mbedi pa na bo ka kyɛn me sɛ membra ɛwɔ adwura hɔ nti mekɔɛ na nyina kɔtete bi saa na medi pa saa bedi nti mekɔduru hɔ no na akɔla ne mpene ma me nyɛ adwuma bia wɔ mpene ma obi amfa no nti na me ho kyere me okay eba try me Deborah na ye metwa so na ho kyere wo pa na aha ya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛna wo hwɛ na wotie no ye ne Deborah ɛna edi enkomo no na ma menkɔ na mene menua banko di nkomo na ye benom edro enye edro bi akwa edro ye powerful ya etutu wo yade ase na eboa ma wonya apɔmude obapa fa me ewremu medase maame etiefo ene adofo die di nkan sɛ de da ne da ye no na apɔmude nchi akɛse ɛna ye di free kontonchi aso ye ebre onipa biara a ɔhwɛ ye ene awie ene eye fiada weekends na ye remu edu weekends ya na mema no ene ma nyina sabi ya hemu ekeka kɔ baabi a ɛhɔ ɛdɔ ane eniema ya na ɛdɛ ɛna sabi ya hemu efrefre enkomo a ekoso a ema enigye eba nipadua nim na eba ne sa me bisa so ye oba wo ho nsɛm ekoyie paade me se ade a ya power asasi so ene sɛ oye oba na bɛma no wadi mpaso agro ba ko pɛ na bɛma no obɛkɔ na wo frɛ na wɔmfa na sɛ ɔno nso mfrɛ wo biem wotimi gina ahwehwem no awro ho no wagina ho ahwɛ sɛ ntimi emma no menka ho ana obi kura timi ma no yɛ spiritual me patwente saa sabi obedi wo nantem aduane no anye ne de ɛno nti sɛ ɔyɛ ɔba na sɛ wotie me a wo nantem aduane de wɔ sɛ bɛma di a ɛso de dem odi ɛtafiri mu na wo sɛ waduane ɛde ɛno nti wo no aduane a me kyɛ nantem aduane na wo no a no ne natural
ɛno nti sɛ biribia bɛyɛ natural deɛ a ɛne wohia nneɛma natural ɛbɛsiesie wo nantam aduane ɛde ama wo mekyerɛ wɔ ba wahemfie hɔnom na ɛdoro a ɛbɛboa ɛyɛ tonchi feminine herbal capsules tonchi feminine herbal capsules ɔbaa bi yɛhia aduro wei ebi ɛnyɛ deɛ sɛ wanya infection kwa na wɔ sɛ ɔnom aduro wei ebi ɔbaa bi a bosome so bi a wonya ne menses biara ɛnɛ ɛma na yɛaba ne yɛntaa mpɛ pio to hyɛ mekyerɛ sɛ yɛnhyɛ mpant ɛno nti infection deɛ yɛtaa tentam paa ɛno nti ɔbaa bi a wɔtie me paa wo se wontaa nhyɛ pant no wadaroma infection deɛ ɛbɛtumi aba ɛna sɛ wonhyɛ aseɛ ntitin wɔ hɔ nsuo bi ngu anaasɛ wonten pampan bi a no nkyerɛ sɛ biribia yɛ okay wadaroma saa ne mmaa yɛteɛ saa ɔhaw no ɛba yɛ so a ɛdelay kakra ansa na atwe ne ti ɛno nti woyɛ ɔba wohia tonchi feminine herbal capsules wadaroma deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛfa wo phone no abɔ wo number no na wafrɛ yɛn wofrɛ yɛn number no a wo se woyɛ ɔbaa besia sɛbi ohaw anie ɛhefa na wobɛnya aduro no bi atɔ anaasɛ wowɔ baabi sɛ ɛhefa na wobɛnya aduro no bi atɔ yɛn number wobɛfrɛ ɛsi soɔ ɛyɛ 0243 90 77 33 0243 90 77 33 ana 0553 51 11 59 wadaroma ɔbaa bi abosome so a wonya ne menses no sɛ yɛnya yɛ menses ewie a ɛyɛ amogya so fi no ebi ɛka yɛ nipadua no emu ɛno nti na sɛ wobɛnya wo menses ebi wobɛhoro wahemfie na sɛ bitafrakyɛ ɛhɔ nom asɛ kwan no abie na ɛhɔ nom ayɛ toro kakra ɔbaa wahemfie no bɛyɛ toro kakra ɛyɛ abere a sɛbi bɛrima so mu a wɔwɔ atenka na biribia sane afiri wo soro aba bɛsane agu fam hɔ nom no ɛna ɛwɔ sɛ wonya adeɛ toro ka bi wɔ hɔ na mmom sɛbi ɔbaa ɛhɔ nom bɛyɛ saa no ɛyɛ berɛ a woanya wo menses awie a mogya so fi no ɛda so ɛwɔ hɔ nom na saa mogya so fi sɛ woanom aduro a ɛfrɛ no tonchi feminine herbal capsules a ɛbɛka hɔ obonsu na de pampan ɛbrɛ hɔ nom obonsu na kwan na ɛbie no mepatro entimi ɛnka moa ɛno nti ɔbaa bi a wotie mi abosome so a wonya ne menses bia ɛnom tonchi feminine herbal capsules ɛduro wei ɛboa wo ɛyi mogya so fi bi afiri hɔ na ma wahemfie no ɛka moa na hɔ nom yɛ wesi kumakɔ no dɛdɛdɛ kama na ɔbaa nso a bɛrima so wo mu akyenkyere ntwa no wahemfie no ayɛ resee ɔho ntaa ɛmfɔ ɔbaa ne ho maada mekyerɛ ɔbaa ne bɛrima di mpa so agorɔ so ɔno deɛ wɔnte dɛ bɛrima so no mu ɔsɛ mpa so agudie kura menim sɛ daw bi ɛwɔ mu me ne wɔ to nkyia ɛwɔ yɛ aduro ɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules ɛho sɛ wonom aduro wei a ɔbaa wo sɛ wonte dɛda aduro wei bɛma wate dɛ wankasa kora na wobɛfrɛfrɛ maakye ne sɛ mmra ɛno nti woyɛ ɔbaa na sɛ sɛ watenka akɔdi akyire woyɛ ɔbaa bosome so a na wobu fa so mekyerɛ menstrual pains ɔbaa bosome bɛ so na ɔnam yia wo mu ɛde afa ne menses ɔbaa bi wɔ hɔnom a ɔnni menstrual pains no since I'm menom tonchi feminine herbal capsules no ade a menya ma me hu sɛ mebenya me menses ne sɛ menya pains kakra bi ɛwɔ me sisi ɛno na bɔ me nka yɛ sɛ meba benya me menses ɛno na yɛ normal ɛna abra mogya no ɛba no ɛwɔ sɛ wo Philippines kakra bi ɛwɔ wahemfie hɔnom n'ani kwan sɛ ɛyɛ dendenden ɛyɛ normal na mmom de bosome bɛso mo nya wo menses a wo sisi no kyɛn ɔba a wo aka no wo tena so abuoi wo sɔre aboe wo nante aboe wo ntimi nya ho hwe na wo butu wonom saa wo fa yaw mu afei na asa tie si wayase timi nya wo ja wo timi Philippines ɛwɔ abdomen me kye oba wayase wonom wo timi fa yaw mu ankasa de bɛka wa yɛ feɛ obi de yɛ abofono obi de ba ne sɛ ne tipa yɛ nenam obi de yɛ ne subre me nua ba sa wo tiem na saboso me so na wo menstrual pains Oba menstrual pains denden pa wɔ ne so no me ne wo to nkyia wɔ yɛ aduro ɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules koto bi ɛnom na ɛmoa wo na enyi menstrual pains bia ɛmfiri wo hɔnom me kyerɛ fichikro mu yaw boso me bɛso na abɛfa yaw mu de anya wo menses wo wi a wo fa yaw mu empo abra sabi oba wo to kosua kra bɛma ne odi nhyiamu a wo bɛfa afuo no kra no wo fa yaw mu saa abra nso kra na wo sɛ nka ho yɛ odide ho yɛ wo de nanso obi di abra wo to kosua saa abra na wo fa yaw mu me nua ba fra yɛ number no na yɛn kyerɛ baabi a obenya tonchi aduro ni bibia ato saa wo tema community 5 a for ni chiom ɛwɔ Little George onom Little George ɛwɔ tema community 5 Halu Seba ɛwɔ Okanshi drug lane Ekus pharmacy ɛwɔ Ashaman Anti Akobam ɛwɔ Nkɔkɔɔ Adepa Heba ɛwɔ Madina Old Melcom Wadaroma sɛ wo go so Aja Heba May Drugstore Nananom FM Imem Rita Heba
Holiness Chemical, Baby Ani, Gracha Pharmacy, Kenako Pharmacy, Raphael Ebibidro Fie, Ene Adishia FM, Omunina Ewo Baby Ani, Sunyani Mose Pharmacy, Anase Cap Heba, Berkum, Chris FM, Ubenya Tonchi, Enronimi and Sanyanebi, Ato, Ayomoso, Yeboa Drugstore Ewo, Akrodie, Mr. Matthew Ewo Hotepa, Agenti Pharmacy, Dadia so aba Honorable Kobo Drugstore, Wada Roma, Baby Bira me bobo swingi na, any pharmacy shop, baby I'll be rebia, 23 power combined, Aya ma dear, Aya mema dear, Aya koko dear, Okwa, Ubenya ye droni bibia ato, and until I'm so far from now, boy, and number no afraid say, Wada Roma wa Akrodie, and fana menya 20 droni bi atomi watema community 5, and fana menya bi atomi wa Madina, and fana menya bi atomi wa Kaswa, baby I will be a mi wokuma semi wa santas mi watafo frey, na yencho baby a wenya a droni bibia ato, and until your number no ena a good TV no esono. Nia what ye men son fre 0243 90 77 33. Me pacho ye free one man na ye ba e me ma no eso. Me pacho ye be ma me se prostate a draw way and no nie. Me pacho prostate a draw no and no enie. Obia owo prostate. Obia ye de rubber ato ne be memo. Obia wo Johnson tentem. Obia Johnson kana want to bones na Johnson ni na wa Johnson agu ne ho. Obia ye bone pampers and prostate enti. Obia wo tese Johnson de no so kogina so wo Johnson age se ochem. Chem na wo chem so fa ye omu pa. Obechim ni nyina chi so Johnson ketu abi na eba. Obekwa kwotena se no atese Johnson ne ta na yase. Na ni beba no ho so no Johnson agu ne ho. Ni nyina no ye eye ba akope. Ene se wo benom edru efe ni tonchi herbal capsules. Edru we ebo prostate for papa. Prostate edru tatashe me se de ose ne papa na nsakra nya adwuma esa se ye edru we eye entini mu adwuma enti no. Se eye obema no kra ntini na ewu a me pacho nom tonchi herbal capsules. Ebebo ma ntina hoden abemu. Tonchi herbal capsules ebo biebie entinim. Emma moja edi afusane eyem. Me se bema be sori agina na so se eposia eye ntini no. Se wontini nsabi emoja eni mo afusane ya. Opa ye ho so de me pacho untimi no oba eni mpaso agroma ho ensa no. Sesi ana ho adwojo, sesi ana ho adwojo. Me pacho nom tonchi herbal capsules na mo miebie entinim emfa emawo. Obi a yabɔ ne pampers enne pampers ne yi kane no ɔse afedi ɔmo bɔ ana emfo bebree dodo ani yɛde bɔ no ɛde no ɛso ate afedi pampers no kura yi esa sɛ Johnson de na otimi kasa afedi ɔbɛdwonso kane ne Johnson no kura ba na ɔnte na ni bɛba no so no wa Johnson gu ne ho ɛno nti ne yɛbɔ ne pampers no ɛyɛ prostate na ohyia tonchi ɛba capsules na ne pampers no yi ɛno nti wo yɛ bɛma wo to wɔn ɛtwɛn deɛ obi Johnson tentem obedwonso bewie na moja de atwire wo Johnson a wo kyem Johnson sope wo Johnson na eba na atwa emu pai mienu enye ntafo na obɛwo ɛyɛ prostate na ɛbɔ nkaye mese wo hia edru efre ni tonchi eba capsules bema opese ni sisimu ɛyɛ dene opese wo no obedi mpaso agro eyie ememme dro tatashe enie edro we ebo adwuma eye bibiduro krogen eye habama na yede aye ye nu bena ya eso mfaso ani tonchi feminine herbal capsules tonchi herbal capsules na tonchi cold capsules yede bre na eye adwuma eno te se wo kumase hanom se ya wadaromafo ani twemu ewo Asempa Pharmacy Edum PZ Asempa Pharmacy Edum PZ baby aye nua mema ne ton phones no okwa abenya tonchi enuo ni miensa nyina biato ne pharmacy shop ni miensa nyina baby obewre bia obenya tonchi enuo ni bibiato Asempa Pharmacy Seba ewo Abrepo Junction Santasi taxi rank onom Seba okonso a obenya tonchi enuo miensa ni nyina ebi ato Santasi pharmacy shop bi ewo honom bia okwa abenya tonchi enuo miensa ni nyina bi ato Samdora & Co ewo Kejetia Gate 4 Samdora & Co Kejetia Gate 4 Bra kwame ewo honom se Gate 4 anase Gate 3 upeja utiabon se Samdora & Co pharmacy ba ko sanso ewo ho ne mienu nyina se ye Gate 4 se ye Gate 3 de no okwa ubenya tonchi enuo miensa ni nyina ebi ato Angel Herbal Shop ewo Imrom Abyss Terminal Imrom baby ababesi shop fe mono no okwa obenya tonchi enuo ni bibiato mebre no ason eno nti free nsesiye ye number obefre esiso no egu TV no anim wotie mi so a eye 0243 90 77 33 ye do bibra so odi bre no tie nyankopon ya aduma next week ye besan so ehia ya me ya aduma besa ehia me da say aha ya Akoma
87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie no na o hwe na afei o tie no nti o bai secheduma se ana anya ho fa na o bai no ya wo ne obi betra ye no tema na ho kire bai ya wo sire mu a papa e wa hwe ne bai adwira adwira secheduma se adwira ye nkwai ni mami ye adwuma me de ne ko gina wiam edua de saa me ba fie na ne ho ayehye kakra na makoba de akonya no na me de akoto adura makula me frɛ o papa sa akula ne yare a wo mma miska sa akula ne be didi obebo pampers ya me a nso na me ko fie honom o ka che me sɛ dise me fa ye furo ansa na o papa ayeden adi animu na o makoye me ho ade na me sɛ ebi nsida me nyɛ saa de no na o se wo pa chopa wodom wo pementi wo mpese o papa be yama na menini ntemu atete nti me fa ye furo ma no ho na menene nya kasakasa nti eye dan ye chimbe na ho nti eye awoda aduro na ya menene da na mafa no wo se wo mpene ma memfa aduro no nti ade na wo fa wo ma ne hunu se wo so wudi sie ma ko mi ko toye no eye a wo hu ono ne ma se nyo ne ma uska enye wo ne ma miska ye mi ade na woni ho anu wakoto wa de na wodi asie bado wo koto ama na hu no wa benom wo nanim nti ho na wo kasakasa bae na wono woda beru na me ma beda ho mu na wo yes na wo san be pa cho se o papa wone ne kasa ye nso ni waka cha ne mam so na ne mam so se ni papa na asem edene ni papa di kan fa oba ama wone ne tana 10 years oba na wo nti efiri ho o papa ka cha ne se o so be fa oba de a gise oba no wo ma wone ne ba no ansa na wadi anim akwa ye oba no ho ade nti be ma ne me kasa asa ene ne mam so ka ho na wone me kasa asa na menene wo ho a yefun ne bae de na mennim se o mama ene wudi nkomo se nyema ne ba no patron nyi se ma ne ba no patron nti ho na ho chi na me kunu ne de me ba no e de call school mu a o papa kan say na me de free ho nom call e ko di me pass a de call mama me keto ho nti me mama me keto ha me ho be kire me no me ho be kire me na e ko ye adwuma pa na me bae na me ba na yare serious ma ko minis ka se me de me bae be kwa nso na akula na aye mmere wo ne wo fi hende siri na ekuta me ko hospital so a omo akwa jefa nso akula na mo ntima nhwe ne ye bia miniska na me san de ba afie eka 50 sira me betoto aduro man me frɛ be ma ya wo se ne me frɛ be ma ya wo se echema wo de saa wo mamiska tan bia me baba ya bia me frɛ na wo mami ho na me di akula ne say me de ne be call children's home na me di akwa ja no ho nti me ko wo di akula ne be kwan me ko social welfare na me call social welfare mo ho no ko ka kire mo say me pese me tu kwan ba ka omba ye memwa na nka obi wo ha obetimi age me ba no wo pese ko bi adopt wo ba no one me pese like kan nipa no ka wonje no a chire na nka ma ba beje no like ye be ye nhihye na me de na ama no ba ye be ye akra ne papa ti ase no ma ko won hwe me ti ase me no se on hwe ntre me ka akra ne papa ti ase o papa nwui o ma me nwui ye pe wo bi di akra no ama no na wa hwe no na duru ba bia yakogye ya ade ye na me se omo ye me se obi wo ha won so me ba ni mu ma na me ntimi ntu kwan ko ye adwuma na me mba hwe me ba ye wutu kwa akwa ya brochire pacho dabi mali na madam fu bi wo ho no me nua mo bebre wo ho e wo mali ho pacho na mo se adwuma wo ho se metimi aba ba du ntumi fa wo ma ne nko na me se ndie nyame aboa me ma nya adwuma nti chance bi na da ho ma me sa na me se ndie me call mo ho akwa he se ombetimi aye me mboa na obi aso me bani mu ama me kwa na me call na papa ne se nti me kwa how many years na me pese me fan to akula no na ma san ba beje na me ka kire ma papa ne se 3 years 3 years time metimi asan ba beje me ba no na o se me nko fie na omo bedwe ne ho nti me ko fie no adechie na o san frɛ me 2 days time na o frɛ me se me mbra na me call na o se one papa bi adi ho nkomo na papa ne say
obeji akula no ba obeji akula no dey 3 years dey eben ana papa no bisa me say nti ka nipa no gi akula no wo hwe akula na mi ankasa me hu say akula no wo hwe ne yi a me ka say me gina na me say ebe din ama me say na ni be ka wo fi ho a me san kwa gye no bai me ne be ye nhye iwo ma me kwa kwasra me ba no me ma akula na hu say ne ma me ne me ana papa no say you nti ho na mo gye ana mo say me ba no ma bo me kunu na akula ne papa na amane na me say da bi ma mbo na amane ena me ka chen say me ye bibia akula no bibia me ka chen na won boa me akula no ho a won boa me nti me na me ho kire me na me ho kire me nti ena me sorry tu ho ana mo say me yesi me say akula no be didi o say me didi o won fa ho nti me de e fa me ho nti na me sorry etu me na mo nti o mo gye papa ne na akula ne papa ne number na mo frɛ no nti o mo frɛ no mo ka chen say onim Deborah na o say ai na o say ne dia ne me na o say ne girlfriend me na o say dia ne wo ne mtim o say me ne na awoba na o say eba no wo ye na say dia te say be ma na dia na ya wo ye fa ho na o say wonye bibia emfa ho dia nti so ka kire wo mo se ne ba no wo hwe no no bisa say wo hwe no mo say da bi na akra ne nya mfie se sa abra ni satan no wanya 1 year na wanya 1 year na wo hwe no for de na won twa no for ba na me tra say me twa no for ahu kire nti mi ankasa na eye me mmobo nso gisa me yesa ayesa ma me kura ma afon na me ho aye tantan nti na me papa ne say akula ni sua nti enwo say me mfa akula ohehia we fe no papa ne say akula ni sua enwo say me nja akula ne sa emma obi akula na wanya ntwa no for na me say akula no me sorry a me kwa adwuma me kwa ya fuma adwuma na ya yekọ nti ye baade nti ukọ na wan yere ho anye adwuma na manipa na won tua oka ena akula ni susu sa no se papa nipa ni hu se akula ni su na wo force se obe ye adwuma obe ka se agya nti me ho me so man yesa me ba fi a me nya bindi me ba no so wo mbo pampers obi dan na makwatare na me nua bi na wo ho no ma me koye na me so ma pi na me wa akura se na akula ni yare dodontonton wie no tan bia me ba no yare na me di pie ba akura na se nti me ba town ese wo ye okay kakra na me di atare no wono so ne boy na han dan ama no nti ne boy na ba na ye dwane gisa omo ye omo ade na boy na sen akọ na yeso ya nya ba bia akọ nti na me se me kura me ni ba bi ti me ni ba bi da obi me wono kura me nua no so wono ho na metare wono so obi na han dan no ma na me ka kire papa na papa ne say woni akula na social welfare ho social welfare na woni papa ne me kunu papa akula papa ne kasa ye na wo ka kire ne say efi ene ekwe na obi san say adwuma be na o ye na o say wo ye teacher ni wo ye private teacher nti o ye private teacher patron o chere for ma de for de wo ma be school wo no kire wo ma de na watro ne ba no atwene kapre ma sempo ama teacher ni ti ase ni ye pe obi de ne ba ama no na we oba no eye na dwuma na ne saso nkora na so no wo se nkora ne papa awua wo se menti ase na we won chanye wawuo actually sa na me ka actually menene be bon komanti omo social welfare for na sana ma na omo share ne say a week we chena wo se me nkofi ba omo pese won sending me skase sia no mu hu enye sa wo na omo ndi ne yi na me kofi na wo send 2 million a week bi sa ba na wo send me 100 cedis sa 100 cedis ni 50 cedis we a wo send me na ebusua na ya okobo nti a kire na be ma no so okobo bosia na wo ni se okobo bosia na ne boto wono na ka kire me wono na ka kire me nti wo to obo bosia na didie ma ne ho kire ne de ne ho kire ne ba mintimi nka ni nyina sa nti ho na almost send this scanner social welfare ne say was send this scanner one ma omuhu say was send this scanner na almost say was send mamia me so me ma omuhu say was send nti wo yes ato aso sa na mo send dey be ma ne betima ahwe akola nti me ye den me njai akwantu na me tena ho hwe akola ina me see you mate nti papa ne tu me for sa na me fa man say anko bi na me de tena ho wo send this 2 million we no asama ko bepem ne be fi se ni
bese 1.5 ni na akwadaa no wo fa hwe mai wo fa hwe mbai 1.5 1.5 obi a wono say wo papa se age se ne girl na wo ama no ansa wo bo ne obeware no wa wo ama no ansa no wa ye ne ho ade wo ma no wɔhwɛ akwadaa no na papa no nso o papa no a no wɔ pressure ne ba so wɔn ho ansa na waware no papa no wɛn o papa so wa kramia mani so na o papa didi na tem sɛ wɔte hɔ na ɔmo awo nkula wɔ hasinti ɔmo nyinaa bɛware awo mma na wɔn wɔda so wɔ ha sɛ wɔn wo yɛ a wɔn ware yɛ nti da bia wɔdidi na tem na me kunu so sɛ antem didi na wɔn pɛ nti na wɔpa ma tɔn na me kɔyɛ o papa so wɔ nkran hɔ o papa ɛne wo bɛpɛ obi di na ma no deɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ ba nti wo pɛ obi hu no di akra na ma no deɛ ɛne ɛfa no kɔm wɔ papa ne bra me fa ka na wo na sɛ wo nim baabi ɔte na ka wo di na kɔsi hɔ na wo so aba wo no so hwɛ ne bi da sɛ ade no kɔ ma wo bi a wo nim no sɛ wo ne akra ne kɔte ma kɔ me di akra ne kɔ ha wo mi nim ti bia be ma ne te wo no wo sɔre no pa enye kanti a wo ni sika wo di tɔ aduane di nti na kyerɛ sɛ wo nim sɛ wo ni sika na de school na wo kɔ no yɛ ade kyerɛ ne yɛntua ka ma kɔ yɛ tua ne ka bosomi wo tua ne papa ni dan na ni papa dan yo ni papa han dan na ama no nti month bia wo tua 3.5 na wo nim akatua wɔgye e wo school na wo ka kyerɛ me sɛ first no na wo ka kyerɛ me sɛ wɔgye 6 million na ya omutua o ma na me si 6 million na o se an nti na wɔkɔ a first day wɔkɔ ba ya wo betiti sika ne ma ne papa tete de ɔde de ka de aka no na ɔde ma me na yɛ 3 million na me di si hɔ nti wo ma na wa begye nti ɛno na yɛ di sika a wɔde ma me a me di si hɔ na wɔsan yɛ sansan begye nti me de me fa ne sɛ ɛyɛ saa na omutua no na wo ne tonight edi sɛ ansa na wunyi nsɛn 2 months time oh ɛne sa anche me ne ni date yɛ de na yɛ kasa wɔ sirim de na yɛ wɔ 8 months ansa na me de foro ka kasa wɔ phone so 8 months na ɛno no obi a ɔkra no a wo hwɛ a so ɔbabua wo a wo be tama wo ne kasa na dwuma mu te sɛn ne sikasa mu bɔ hɔ nkɔmɔ ana wɔdɔ nkɔmɔ ana mo de kyɛ sɛ mu di na phone so ma kompacho ni nyina ka me ne bɔ ho nkɔmɔ de na me ka kyɛn sɛ me sisi ade mpɛ sɛ me sɛ me nkɔ bie container nti me bɔ me ho bɔden sɛ me yɛ adwuma na ma ti ma akɔ bie me container o ka kyerɛ me sɛ wa o container no wɔ hɔ container no wɔ fie hɔ nti me ba wo be bie saa container na ama me nti o mo wɔ container wɔ fie hɔ wa bra de wo di kura ho ɛden ma no den ma no ɛno ade chi yɛ sa wo ma na wɔsan frɛ me sɛ me bra na me se da bi o me ma ka me hawa kyɛ me pɛ sɛ me ba na akɔyɛ me na o ansensem bebree o ka kyɛ me sɛ container no wa bie mpo abɔ ho fan ɛno otwa kyerɛ wo ɛno otwa kyerɛ me wa bɔ fan nti me bra me ba na ma hu a sɛ me ne me ne na asɛm nti me ba yɛ na me be ka sɛ container no wo de ne sa kyerɛ me sɛ yewe nso yɛ ne papa de na yɛ a wo de my hand na de na wo so beton ne wo mu ma kompacho me sua adwuma nti nka wo sua de adwuma ti ya na sa de pam me pam ya de pam na me wo sua pon wo ada no amfa anya adwuma na me ni baabi eti nti je sɛ me yɛ adwuma na matima nya baabi atama nti obi de ne ntoma ma wo betumi apam kaba ne sret de ahyɛ no dabora wo betumi apam kaba ne sret adi ahyɛ wo ni bakro no atade yɛ hyɛ me wo betumi apam ama me ma ko pacha wasre enti wo ba yɛ na wo free oba ya wo behunu sɛ even container no kra na so ɔde be ma no ne nyina anya no kra no adan wo ehunu sɛ nipa no wɔyɛ ɔtrofo a wɔ mo ɛno na chi na me sɛ me mpene ma me ne mfa yefunu no me sɛ yɛ ntoro ma ko manya bedu no hɔ awie me ni baabi a nkran baabi a wɔte no me nim hɔ na sɛ sa kɔ back to kuro mu baabi a wo free ba yɛ ba ne hɔ yi ɛwɔ sɛ ɔwɔ hɔ na wɔyɛ adwuma no na nyɛ ma ho na me pɔn me ho no de ma mfa nyɛ adwuma na me de kɔ sɛ me kopɛ sika baabi me baabi enti wo pɔn ho ana wokɔ bɛɛ ma no hɔ wɔ dabi me pɔn me ho ana me de tu kwan ɛkɔ Kumase ayi da tam ɛhɔ na me kɔ yɛ adwuma asa wɔ na adi adwuma na yɛ aduane na sɛ na boa wo patran nti ade na wugya no hɔ aduane no hɔ gya hɔ ɛde ba bɛɛma yi a uhu plans papa bi a wɔwɔ ɛde ma wo nti no enipa no wɔ ka wo de wo ma bɛɛma no ɔno nso sɛ wɔ se deɛ so obi na ɛka wo ma bɛɛma ɛyɛ ne maame ankasa ba ne maame ne papa agyae
and I want to work it will feel, but I never many whom will need me life. Bema no who say won't you say? Actually, 29. And a Bema and sway. Also, by this time, I'll 40 years. And that's a woman no or ma, wa that. But on what that what Nima. Which or no can't one now say when I walk. One can't let me say we niba. It's when niba and an a baba cope at the age of 40 say crowd or bebro. Malco and an a baba cope won't to mention. Mammy debia maneneka. Say baby a word do no who go and mean so a baba cope won't mention. Meba Deborah, okay. Then I grab her. No womb to say. Nyamiado me hoye na muso. Nyamiado me hoye pa. Yebeko casco akache na yakwa kwaje brebobo afodra ya to the day Hepasco herbal capsules. Bema doc yankwa. Okay. Yebechi atifo yina obi ode na fidi ato Onua TV ne Akoma FM. Na awia oti enka na yede nchi asonko efri Casco Herbal Limited ye na akofa aduru sonko a ye fe no Hepasco Herbal Capsules brebo aduo a aba eboa ganafo enti ena wie se wotie na eye brebo aduo na afi so eye ahaban ne nubuna na yaka bom Ghana ha ya na ye no na ye de aba se emboa ganafo Nemrim ya diane ni yensuo ni ye bi bebre e de danger e de normal bebre na ebre ye nipadua no MPMP no boys ya no monsa kakra na afi so no ye didi mu anaju didi no ebekọ anim no obehu se e de ohaw kese aba yesesrade aba obrebo ho e na MPMP ya fe ne fatty liver sa ohaw no ba etimi ma obrebo no ye kese inflammation na afi so etimi po e ma onya liver cancer na liver cirrhosis anything they can for Hepasco Herbal Capsules amount so obekwa kope bi ato no wanom mienu anopa mienu anwumre udidi wie ansa na wanom ebeyi sa ohaw no nyina afri ho utie me na oye obi a ewoma no wani aye yellow yes wanya join this oho kekao diwe ma bia ni ho a wonom ye udidi wie na aduane na ahye so wafu ayekutu yes bloated stomach ni na ebo wonka se obrebo no ehia mboa efise yembrebo no enne boa ye ma aduane a yedi no etimi digest ye na afi so yenya mu enuane nlo ye ma me ne ye papa na mumfie akọ anim no mpempi no wo ye adwuma kakra no wa bre wonante ha ne ha no wa poso ye wo ya ni na ebo wonka se uhia brebo boafo Hepasco Herbal Capsules na wanu mienu anopa mienu anwumre na ma wa hoden sonko ma wo di aye wo dwuma da bia se de metena ha meka no yembrebo no ohaw pi ba ma ya eche ansa na wahu enti wo betena ho saa obi a obekọ hospital yesi obrebo no ha wa ba ho no wayi nani no nam ho ebeduru achi no yesi wanya liver cancer ana cirrhosis eno no aka achi edu sabre na amwa bia ni ho a obi abetimi abo gise koye liver transplant ya de woko India anything they can for Hepasco Herbal Capsules ama say e mani nduru sa mpempenso no ko pebi tonanom onu mienu anopa mienu anwumre ebeboa obrebo na siesie obrebo no kama na ma wapomuden asipi asita said da bia mbetena sia America na dance die ndie eya na eburu adwen ne ntiase so man bia na Nsem your friend mo so wasin fosu eya na ne na sia tata na fu ayekese wanom nsa che yie pa enti no ekọ achi ne ese nsa atwa ne picture na nia si na tatai ana obi kan for Hepasco ni bi ma no onom ye wonom ne beye bosome ba kope na nasi na atata ni na akọ na fu ayekese ni na atwetwe na ni na aye yellow ni na ekọ eno ebo wonka ye se wo so tie me enawie na wo hu bibisa e wo nipadua mu akope Hepasco Herbal Capsules ni binom na wanu mienu anopa mienu anwumre na ayisa ohaw ni na afri ho sede da bia meka no aduo no eye soronko enti da bia ye ba ye se eye brebo pen ya ye ama na brebo dwumadi a edos enti no ye betena se aye ka no ma bebre ebe wa adwen se ya re no dos na mum da bi eye brebo kro na se eho ka ena ma wunya sa nsunsanfoto ni na se obeji adi a wo yare wanom aduo bia ni ho a wonom ye nanso yare no wo ho enko adentia meka se bia wo brebo na ho den akofom one yenom adu a brebo no na ma yenya adu no mu ahoden na timi akosa o yare nti brebo no ntimi ya obenum adu bia enko
onom hepasco na ebeboa ma aduro na wonom no yenua no mo da diabetes hypertension HIV nduro so no wase dia hwe a wonom enso BP no kwa na ekoso sugar ne kwa na ekoso ade ba akopɛ na wase ba wuchim obrɛboɔ no na ehia mmoa eba sa ade apɛ hepasco herbal capsules ne bi na no mienu anopa mienu anwumre ebeboa ma BP no diabetes ni na akofo be se brɛboɔ no be gina brane na ama waduro no atimi aye adwuma kama afi so no obi wa ha wakɔ hospital yesi o brɛboɔ no ho aka enti ama odidi pa na ne so ete aduane bia ni ho a odi besi na nima wontim di na so ne so ete ebo nka ese pe hepasco herbal capsules ni bito na wanu mienu anopa mienu anwumre media numbers ni to dia numbers ni 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and 050 145 92 55 aha ena no ye bra bi frɛ ye ono takwa area e wo so de enim sɛ de galamsey ne ho normal city galamsey ni koso yi pa wo ho na ono wa ye galamsey ni bi ache nti na ofe moja obo na moja eba and obi can for hepasco man or no me within 2 to 3 days ni na ajai but before so benum call hospital yes say ne brɛboɔ no ho na aka because no galamsey wa ya che da bia betena sia yes galamsey no expose chemicals to yensuo any yenuane enti ebi a wote akra ana wote babi wadwen ye so wo babi a wote yentu galamsey bisa ho sɛ nya do antos ne atos de na ye de ba no hefa ne free ba efri nkura na se na ba ana se wa steady ahwe first no ntos ebre a wo pai mu a kokokokoko by these days ntos ebre wo bepam na ye green ade ba ko pe ne wo se ba uchim green chese wuduro no ye dia na ye di ko yimu bisa ho se wudi akọ mu hemfa na eko na yankopon so ye brebo no so na ye shock absorber wuduro bi ebeba bia no ono no oyimpie ana ye introduce more no ntine ba sa ade na wo se wonya bibi so de boa brebo no no timi ye na adwuma yi so de be ya emfa how kese nye de emba what study here these days 20 years 30 years wanya kidney failure hu ba bi e free ba me kire ade ba ko no se ye brebo no ye adwuma kan wa wonya live kidney issue that because brebo na nkasa be detoxify thousands na be say kidney no and sana thousands na koju kidney no but se brebo ni timi ye dia and the thousands ne ba ko kidney ni so straight and no sa anti na ma kidney issue ni ade adults no nti ozo onya hepasco herbal capsules ni bi na wonom na etimi detoxify eyi fini na free onipadua mu na wo so ohun asipi asita obi jari wi ani hu timi keka ne sa obi frame o so on de dis or de second pa no de wure ne skin na ne ho keka no but onom hepasco ni na jai ono so no ye galamsey adwuma yi bia enti hepasco ni de obi ahia bi mesel onyema enom bi o ma abofra no fo a enum bi but omo maka obi atimi nom hepasco herbal capsules ni bi me see numbers no so bi numbers ni 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and 050 145 92 55 said that be a maintenance ya make am say hepasco FDA atum say liver support say yembra na emboa Ghana for wo yembrebo mu say the brebo ni si ye adwuma no na emboa amanfo ye de ba so Ghana for asum adansidi a etwa good day in day out no eburu adwen ne ntiase asu nti kope bi nanom Dr. Jerry Bebubo baby a kwa obenya bi Ghana ha de baby a obebo awura bia obenya hepasco herbal capsules ni bia to na timi aboa. Okay. So senior doc akasa no edro no also bia bomodin ekokope. Yes. They be jana yetaka immune system no. A better stronger, it depends on Oliver no. Oliver no jumedi eboya no na e produce immunoglobulins. Ema wo immunity no very strong. Last time na make us say and you remember Brian I also on social media say there is a virus spreading a kuma manfo. But viral infections no adia itimi mano e konka say immune system is stronger. Uni pedriana nkasa timi e konka no. Ti edro no ene no but more than the cope be unu mienu anopa mienu enumre na nsiesie brebo no
na prepare brebo no ma brebo no so entimi prepare onipadua no e ma no nye very strong against any bibi ebesibia but edro no sani adok kan no ewiase afa na nyina no ye sende de ko tie bia obusuani bi wo UK US Canada enye issue kra di hia ne se wo de friend woni ye kasa ye betimi e de Akoma no but se wo Ghana Accra Okashi Drug Lane Hallows Herba and also Repass Ventures ubenye bi ho afi mile 7 Achimota Casco Herba shop no ne yanka say shop wo mu pe bi etu ne dodo so de egu chemical shop ne pharmacy nyina no kɔ hɔ a ubenye bi Assignment Ericus Pharmacy any House of Drugs wo in Sawoma Randy Pharmacy Suhum Tony K La Paz OP Pharmacy Kaswa Tribe of Judah any dependable herba afi wo mu tie free koforidua no so Casco Herba shop ne bi ho also ubenye bi ato afi nkɔkɔ anti Uncle Bam ne Ericus Herba Kumase anso so Freddy Mensa EOKO Misty Herba Colinac Herba PFA Pharmacy ɛho nyinaa no edro no benye bi ho so for line Tinatet Herba afi wo mo hwɛ ya no mutie wo Oboase Boss Pharmacy ubenye bi ho afi Takwa Owas ebibidro fie anase Grace Herba Cape Coast Salamat Herba any Busi Pharmacy afi Takra ne important se na doc e kan Galamsey Pro Areas say nyoma bebre ai affect any pedua no ɛhɔ so mo visit AAA Mensa say Charles Pharmacy Kojo Chrome Pharmacy ɛhɔ nyina no benya bi afi se hwe also for mo betima visit Philomena Fosua yes drone baby abeko bia no wobenya bi ato e bia utie anase wo hwe na wanti baby a wuti edin a nanso opa drone bia ye de numbers no to dwa no afre na woni yen akasa nti yes sorry so no numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and now 0501 45 92 55 0501 45 92 55 na Pasco herbal capsules ye better ahwefo ase nyame enhira papa enunti bomodian se enei obema wonsaka Pasco herbal capsules brabo obuafo edro no ebe na ebeboa we ye papa eye Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wotie na ye ne Deborah na edin komo na nyame ncha de ko bia yenya ne daso wo mu nti ye bompa ye nti obi a wo feel say bia adwuma bi ba bia Deborah say nkra ne yesa bra wani mu kakra ma me nkra no mo yesa pacho mu ye mienu ni nyina aka ho anase ba ko no de wo papa ho mienu ni nyina e wo me nti wo ba wo no mo na ba ye ba ko na me de ne ba ko man fa number okay nti emprepre ya no he na mo tie pacho sesi a me ho akiri me sa meto ono me ho akiri me mehuma sister bi kan say ne mami eye adwuma na me say de won fa member me ba ba ye adwuma nti enani 3 days a ya ba me di kan frɛ am ewo hefa ewo Ashtown eno ye di adwuma eno no mama no ye so anema de kwa achima wa say ye brochire anema emu anwa di tomatoes sadi nti wo hihye no pan mu na ya so na ye de kwa achima eno na ma ba ye be nti ukosa no akra no we de wo mu gya hwan pa so me de ne gya wo fie sister no ne nua ketwa wo fie nti ya me de ne gya no pani no wo fie sen o ADS oba na ba ma oba onko school oko school nti ono ne papa wo he fa ono ne de me nyimba bi a ne papa ne nam sisi ya woni mba bi o papa ne nam anything pa so say me say na me fa ye furu no o ka che me say me nkoyi nyinsen ni na man nkoyi nyinsen ni ba bi a na wote a ya me kɔ no honom da koro me kɔ ho say me kɔ no honom na omosi watu afiri ho me frɛ na wonfa bepem ne sabe na akra no wesen ya wokɔ wa na woda so nyem no na akɔ na me da so nyem na watu no na wonim na busuafo na me nim na busuafo na onim ba sese wonim sese de na ne sister bi wo hɔ a na me ne e kasa nso sese na me sim ba ko na ayira na me ni ne sister ne number bi oye die ni omo ye igbeni igbe anwonafo omo ya anwonafo ebe
wo ya hu nani nti ohun akra ni hu ne papa da baby a won ne te na ote na ote ne fa no ti Kumasi adum no ye de adwuma ho no ye Messi ni nti obaye adwuma wa adum na hu no obaye Messi adwuma wa adum ya na ote na won ne te ne fa ana he na no ote na ko na me wo ayi pampa so run about so no police quarters na me so me wo ho a me ye adwuma wo ho no nti na ye soa nsuo ediko echima na ya wo hu na wo gi me contract nti e friend say patwa ye friend Eric e de wunima no no patwa na wo ye ever patwa asa patwa Eric ni din de Eric no na obaye Mason adwuma wo edum ho wono nso pampa so no muto nsuo wo ho woto nsuo no de kosia no eno ano no akra na nya 80 years Eric anhwehwe wachira kwan wo pampa so wo biem ewi ase bekre ni na wonye ready say obeye eja nti na onye ready so obeye eja ba wa ya ready so obefa oba wa ya ready so obefa ba Eric o chese wunnim ni fi chese wunnim ni kuromu wunnim o maame din wunnim o papa din ti ono kra no den say ye betumi ahwehwe na kira kwan ono de ma paki na sinche fi se won de na me de ma fa akula say me na ma pe ma asem na ma konya nti na me hwe ba ko no wo ye ba ko no de metimi ahwe nti si a ma na ho nti enu nti na me say me nsan ware me nsan fa be na mo sa be say 5 to 6 years na won fa ba ma biem pacho da bi ena maami di be hu wa wo say wo beka ne ba ba ma de na ma wo because wo ye brefo obre ho ase to wo ka ne ba ba ma de na ma wo ena ne ba ba ma no so na ama ba ne ba no ye friends say akra di wa akra no wo last born Francis di en Francis Kande ejo so ano so wonyim no ka che se ko yi akra ne pacho da bi me na woje ba na me achire no na me ka kire ne say me say wuntimi hand dan ma me ana me ntimi betina mo fie dia me ho be kire me ene nyinsen ne wa abonten nti onim say wuntimi hwe me a wo ma me nkoyi nyinsen ne na o say wo mpene ma me yi nyinsen ne nti wo be hwe me sa be pem na me nyinsen ye nyina wo hwe me sa kopem say me de koye me yi pa o pa sa na me de ko wo ye na say o ma me ne penana wono ne kan wodi ne wo kan wodi ne ma ne ba be ma no ene yade nti fa ne ma no fa no koma no wopa nana wono ne do ma ne ba be ma se ne ba be ma no so say wo mo ane ho won so awade won so be wo ba wo bro 40 years wo ba sa wo ba akopa enti wontumi hwa wo ba akopa enkoyie wo ye dan na so obe yi kura enkoyie enso still otimi didi man kra yi bidi na be ma wo bosie wo ye correct Deborah wo ye correct there like adwene ne bo ana munyesa pacha emuye ni nyina ejina ni papa na sesesen wono ankasa wo ye no ho boti bi won keka no ho ese obeye adwuma enti no ma me pe ba dia mani ya enkoyie ozo de oba ba na ni papa pam no say won pe oba wi wosan ko pe we ba na ni papa pam enti papa so opo oba ba yi na wo say ni papa so opendi kurom ni opedagati ni nti na wo ye dagati ni patwa na wono say wonni da sirem nti wontimi nya dagati ni wo nkran ho na wo de to ni mami anim say wo yesi ana ni papa apam oba no wo pe oba na papa apam ene wonya dagati ni na odi ni kosi sei wo de mi kosi sei yo wan fa wonya dagati ni na odi ni kosi sei ade asam kura ni nti wote wo ni di media mayin nsa wo so ka bi ma no so woni bi nti woni di on share time a wo bo ho by kra no ko ya wo the situation a wo nsa enye na wo bo ho by kra no wo se jai na ayi ma me ti ase papa ti ase ni e bi akra 1 year
epe wo bi di amano adoption one ne nkonkotena said enti last week me friend ka chan say me de akula ni be bre no ena wo si you wo beje me ka chan say akula na so say obeko school nti won bobodi ana onye bibi na akula ni ko school na o say obebisa hwe akula 2.5 obetima ko school abra wo so wo kire nkula akula 2.5 obetumi akọ school nene nkwa 1 year nyina ni school akula aka 5 months na wanya 3 years ena wo ko akire na wo san bisa wo ka chan me say wa bisa nti akula na mo say obetima ko school wa mi gisa me dia akula ne bre no mi wo akula no ma ko be pem ne won fa na ni hu akula no won hu akula no so wo go wa ma na wo ne ma me ho no wa ma ho wamba ena me de ba ha say e ba adwura so honum so wamba ya fe no wamba me kalas bi me bra bi ye wedding wo nkran ena ye ko ho say ye kwa akọboa wedding fo no nti ye ko honum na ade chien kra ye be ba fie na ma me ketua bi bisa me say nti me ba nkran ha me say me kunu wo ha say na ade na me ba ha ma mfre no a wamba fie na me say me ma mfre no fi say wono anim say na me kuta akula ne yare nyina no womboa me nti ama me ne kaskasa me mfre no nti ma mfre no say ma ba ha ena ma me say me mfre no bona ma nti me fre ache me fre no e ka chen say me wo akra na obisa say akra enfa na me say me wo circle na o sim be ye de na me say me bra ye we de na ye say ye ba ha e ho na wo ba ho wo ba ye ade chien mu wo ba na ye ready kra ye ba be san akọ wo be duru ya ye so ye ready ye be ko na wo be na me direct na wo ba ye nti wo ba ye wan gina andru 30 minutes kra ti wa hu ne ba no mpo wo ba ye na akla no na mikuta akla na wo je no adaba ko na woji akula na wo de tena adam ho na yeso ye tama so se ye beko e ho na misa ji akula ena ye da papa we etimi ji akula wa maniska kanyesa mimi ma ye lor fe akwa akra ho a na ni wan first can shane ba nsem wan first can shane ba nsem ba no wo ba no water drinks eto ayi Milo 3 in 1 ibi 4 ena wo de aka na water pampers de enka wonyai kra to no nko first can be hye won drink no kra water ye kra na ye mehi drink no to 6 na me say drink we akula di ye dey akula no odi ye dey sabro obe nwa akra na akra no was saying na akula no wo 1.5 free wo besin ne ohun ne ba ne biem ohun kanya se mia na me ye lord fe e ko we de na sia na ohun ne ba na da na opapa no agisi wonya oba no nyinsen ma no ansa aba ne wo ma no because no okofa wo ba bi no wa wo ne fa nkosi ne no wonyinsen wo ma ne ba no obaye wo ade ma papa no da so ti ase pa me nim de ma ye papa no kra na me no motifio ye me no motiboko ekwaduru mire bi kra wase wampene ma ne yiri ye aduane ma gisa mia na me ye aduane ama no ehwa me nim de akoye na dabi mitif dam ho na me kunu frɛ me sɛ papa ne sɛ me mbra na me kɔɛ na papa ne sɛ ne yiri sɛ maka sɛ ne sɛ na me sɛ dadi ma enye saa na me kan sɛ ne so aka sɛti ano maka sɛ tia papa no na me sɛ me nka saa dadi manka ne saa na wa ne buafu na me sɛ ndɛ sɛ maka ne saa de a mpa atɔ fa kyɛ me manka ne yie oba ne me nti me fom wa pa na me pa wa kyɔ na me pa na kyɔ na me kunu so pa na kyɔ sɛ wonje ye pa kyɔ no ade awase wo kan de na ahye ne saa wono ebo 12 na aduane na nye ready a obegya ya bi obekɔ aduane na ma nti me so ebo 10 na me start ye aduane de be ya tam ne be so na aduane na ye ready nti me sha se ye aduane wono so wo store bi a ya wo fa pia water gum na man for beto nti wo abontin ho me ka se wo abontin ho na me yere me ho ye aduane nti aduane bi na ye ne ka che me se aduane we na ya ne kunu etape nti me ye na me se me nim ye na me se ne yere ne nkyere me se na ye no na o ka che me se ade na me pentem sa na ayi aduane na me ba be ye no papa no wo he na me se me pentem because tam ne so a wa unim kunu no wo ndi aduane no se wan di so a ebe ha me nti ho me nim de me koye ya papa ma me we ni kunu ba ya na wo ka che me se ni kunu ni ho na me se woni ho wo se wa ko ba bi na me se yo na wo beba na saa tama wo beba nso na tam beso a me den saa beto aso aye aduane nti ka won kyerɛ me na menye wo bakora na adu a ye betima saa hiti ɛna mami ni kunu ba ya wo ka kyɛn sɛ an me se won de ya na wo pentema ye be ma na aduane ma no wo mpɛ sɛ me kɔ akɔtena se na wo san be ha ma adwen sɛ
me nso no koye adu me so mintimi nkasa wo papa panyimu we ni ma ku mintimi nkasa sa de asem we ba ko pe o ena ya de am ese ma fom papa no me kura me ngina nanim enkasa ntia me donya me manfo a omo handan wo fie obi ya me dansefo e wo fie ho no ma ivi kura ma me bi wo kura wo ka me se me ye nipa papa na ge bi a me kunu ko fa ne bae ge no wonya ho nsore mpra en san dware papa ne ma enfidi omo nso ni nyina wo de na ni eti fom ehwe me saa me nipa papa wo se me mfa ne saa na ebeboa me enu nti na wanti wa ma ne ba no ne wanti na no mako me kura me ntimi hu adekura ma bone a ma ye papa wu minim na ma ye bone kura ma be power tro kura nka wo mfa nche me wo se da ena me kunu se bia ye ye nkula ni nti wasa akopɛ obi amana nipa na sa be patro papa se won di patro ni ntu mame aba fefe na what is Krista don patro na se denya me ase yo maya hwefo ne atiefo panyina kwa babio enfambra Semens Vital Herbal Mixture ene capsules again de ajeso se etose edupana we dey see wo Dr. James Samoa see yemfa enchastron ko yemfa embro na we musa so wompomo etese wodo wo no odwe wo ho enti na wode nubuna ne hama akeka bomu achese wa ne kama de aye Semens Vital Herbal Mixture ene capsules ne preke natural powder edupano na preke ne de se de wunim no ya preka sanko a ene ya yam no fiko de agu adem de atrasha ho ede amao utobia atunu no hye no besa ba akona de agu so de mu na wanno mutube ne saa so adwane no a oba bedie no o sa atune ba akwa na de afra na wadi ebeboa na afi eyi fi ne kikawa bi woni paduanim no epie abonti ni padua no ye bidia efa hodi no ehia no fra aduane mu wi a de aka no ayefi ewo se epie abonti ye de preke natural powder no ene yes detoxification na profi bia ede efri ni paduanim ye wi ne sanso a na asanso ahye na akoma no aya na ebo periperi wakoma no etwetwe wo no wankasa wote se wakoma no embo yie no ya de preke natural powder no ene betu ase akra esanso bo na afe oni padua no nkwamo no ewo mu no a wamokuti ayade wa no hormones no wahye that is a immune system na ya strong said de bia yade bia entumi emebo preke natural powder no ene ya didi sa adwuma no yade no ya sa wie no na afe ye de Semens Vital Herbal Mixture ene capsules aga ni nsuo to paye no eno so ba beto se na akodi paduanim na afa ya poso ni esisi ade no a aba beja yeso no ahetu ase ede amount se wutie yen na sisi ade pa na agiri padua na boso a wodra ye ka forma o Semens Vital Herbal Mixture ene capsules aduro no de adwuma ya ene se yiya o ene firi paduanim ti wo ba bia o te ya wo fruit so ekokọ wo na ase no ko ne koto Semens Vital Herbal Mixture ene capsules de friend sa gan no na nom na entu ni paduanim ya na se efrefru yes dro no koto wi a otowie ya frey o frey a wo ka ha ne kire a yes yo be sho kwan pa be fa so abenu me do na be boa ama no etimi aye adwuma te we numbers no 0241 604 702 0241 604 702 0500 8830 0500 8890 0244 718 557 0244 718 557 again no to we ya no wafre na be say dia to dwana wo fra ya beje so na ye ne wo adi nkomo na ya che okon ya be fa so aduro no benum a ebi kura eja bi adwane a wodi bi kura kwa fa so a wodi die kura nye ni nyina ya be boa ye no be bonus na dia ma wo na tumi aboa ma aduro no aye adwuma no a wo ye na bi akwa ya fa so apagya ne ma ena ama sisibu kuro sisibu ya de bia wo de osisi we ya wo to aga ni bi na wo fra ya ya beje so ne wo adi nkomo sisi ya de be ma ama o mema ya to form na de tutu aba na nam so ma apon adwuma a wotumi nkofie just ota amantwe abekọ na ayira bra wa twen wa na wada ko na koje Semens Vital Herbal Mixture ene capsules ni bi usisi bukro no bonus abenya ene se be man tini atu so na o mema yeso akọ animu na wagina bra ne se be ma na o mensem no a Kristo de hye wonsa no wonso watumi edi eye ma ne mema nyina ena ye nom agan ye beboa
na asiesie na afi be ma no ju so twa no a amane hunu wo ma enu tu koda sorry prensa empro nan emprenum adwo so asa na ade ache jo so no kura hu mo bo no e ba so aje so kan sisi so na eya wo de akire ba sope ni nyina wo je semens vital herbal mixture ele capsules di bia be siesie o na oju so twa na amane hunu enu tu kwadwo so ye mu apa bienu a o se ya for ta for papa so ko so ba bia nyi sei no ni nyina betu ase e de ama koko e na wo so na se be ko ba bi so na akoko bu pie ba na moja pramo a ko na kwaje semens vital herbal mixture ele capsules aga ni bi ebe boa na yi koko ni nyina efi ni padua ni isehwa ni na wo ho no a okọ ba bi so na akoko bu pie ba tete ho na moja pramo no ni nyina betu ase e de ama wo de no siatika na evo to ase ntiri no e na wo te se eya ewom wankasa wote se oto honam na nkasa ya wo ya na se wata so ya wo ya pharmacy shop na herbal shop ebe wo na kwaje semens vital herbal mixture any capsules na no mebedu wakagina mo na oto ase ntiri no amane huru no aho mu nyina etu ase e de ama wachi bramo wachi kase eno na emututu wo na wakasa wote se ya wom na enu ntu koda anwumra obi akwa ne mu kakra no otumi da no yesa wo de woto ho se fish no ato mpa so ada ko pharmacy shop na herbal shop ebe wo okwa so pe semens vital herbal mixture any capsules aga na bi koje bu jinsuo no a na waje so pa na de pricare natural powder no enso aka ho to wie ya frɛ 0241 604 702 0500 88 8830 0500 888890 0244 718 557 Edwani atopete Ghana had a pharmacy shop any herbal shop ebe will be able raha also persemens vital herbal mixture any capsule channel so your money meme nyina na ye no ti manu ayanso ye kwa fichira na ye hunu amane ye fichiko ma ne hunu oba bi bu ne nsa no da calendar na hye date efi se day yes adwo ama adwuma adan ye kwa fichire ni nyina wono magan no a etu obetwa edi ama kankan no ya na eba bebre abra wo kwa fichire no ni nyina gan no betu ase edi ama moja no so pramu bebre no a edi ya bebre abeja wo so no onom semens vital herbal mixture any capsules no be boa na siesie o maaye oba wate ka no ate ko libido no ate ko kura no ti be ma no magan no to se no de ba na wudwane ne onom be boa na siesie wate ka ni nyina na fe aboa wo ma wo so maaye no akwa ni musisi yade e maaye bre pa adwuma ye ne ya na de ubosa hotutuo any sisi yade na de bia amawa ye basa ko ne ko je semens vital herbal mixture any capsules edu pani bi no ba be siesie na boa ni padua no na mo fefe na tu ya obi ase e de fini padua nim ama edu na wo ba bia pharmacy shop any herbal shop tafuni road junction pf pharmacy wo ho ukọ abenya dry bi na wato kolina ke ba wo ashta ha me e wasa for Freddy Mens and rock pillar he ba obo nyina keo e na omo e wo Accra Repulse Ventures o kanshi drug lane ukọ abenya du pay be na wato ha mo mada e wa hyiaman pena he ba e wo Cape Coast Jeff he ba o mankasim akobam he ba e wo nkokọ e na ja he ba so e wo go so nya anko pharmacy shop any herbal shop bi e wo Ghana fa na nyina uboro ha so persemens vital herbal mixture any capsules again no e ko jinsuo na no to pa na repricare natural powder no enso e dia ka uto wie ya frɛ mema no ye bebie brotherhood code ahodo so e dia mama obeboa maduro no awonom no etumi aye adwuma entemema ni nyina so ye betie mo ni enu wadi ko ye betie o haw no ni aboa kwan anu maduro no befa so a ebeye adwuma nte number 0241 604 702 0500 888830 0500 888890 0244 718 557 semens vital herbal mixture any capsules ye kasa ganya baby will be anu agye so say eto say ya mean so papa meto aha ya Akoma 87.9 FM on TV Akoma Nsem tumedie no na wo hwe ne ye ne Deborah na edi enkomo sade abrabo ede na efemu na ene okani na ede extra ye no we eya hwan me ban yare ya me so yare me friend papa a omfa no eni bi no so wo yare da hwe sa da na me de ni hye akire ekogina awia mu edua aburo na awia so bo no wo ma miska na me fa akula ne kwa clinica wonya bi ma me enti sese ne ho ato no ana
Pato se say dia Nyankopon ya do ne ho. Papa first ka wan fa bi ama. Wan fa bi amba. Wa na wo hwe no kopim se ne ho to no. Ne ho to no. Ni motu mu nyina ne ayi. Eh asem o. What do you mean? You say what's up about my foforo? Pato da. We gidi. Na ko se okura. Awari ana se mpena twen kura afunu me. Chese ma ho mete kura. Nti ma me na djuma na wo ye national no sorry we start here nya saying. Nani 3 days. And I'm best start here. Moto mo ni anwa eni ade. Na wa mama baby a mother. Pato. Modoso. Ya doso Maya 5. Ebi asino ya na akwa ye baby a ewo ho. You see Last week me frɛ be man ka chen say be ma me de akula no pesa akula ni ko school a wo ka chen me say wo ba dwene ho na obisa ya no wo ka chen me say wa ko hunu ne papa nti wone ne papa abɔ ho nkɔm na ne papa say obetimi amma akula na aba hɔ ba me de wo mma me mba hɔ na me si die nti na mo pɛ ba na mo mpɛ o ma me se wo bia meti nso akwa gya ya kora yi edi ama ba ma yi a enka pɛ sɛ okɔkɔhwɛ wo ba no kora na nka papa no kora ma kwan ma wo hwɛ because wo di akora na ba beto wo so but omurafi yes a woni akora na tena ne bra wo abre nyina na ko enu kura me kai no kura me mpesa akora ne besi hɔ no because omo abu mi kosia ma ba fi ha be somo nso omo nim sɛ ma somo omo you say baby away there say enya dia wo free ho pacho da afi no wanya adwuma ne nti no wo pesa wo ye de kakra pacho na be ma no wo be pesa ye be frɛ no pacho okay mate ye kwa hefa okay Ayona pharmacy Ayona pharmacy Chenika syrup eye ema edro ya yenom ti yenko na yenkofa Jenike anchia esnonko enfamfiri Ayona pharmacy for asoye enfam bregana man mako unim adansidi a amanfo AD obi enya 70 years mako ose ne fibroid etutu 70 solid years the fibroid etutu fibroid yare no onom gynecare syrup fibroid away I see 70 years na Ayona pharmacy for adro dear sister Marco and totonas 70 years se fibroid etimi adwane jana na wa wo 30 siko ene be ye den na je se wo de ne de tatahwe wo bo wani ate na etu ase enti se wo ye obi na se fibroid atena wo so ache eyade edi wunya ama sebi abawo ayedene amawa me se edura ebetimi aboa wo na no fibroid no na etimi ama wo so etimi afa yefunu eduro no ene gynecare de bia me ba ha ma komisi obi on mo se wo bo numbers no mentumi amfa efise be bia na me wo na me phone embem anase mpono na me nya tredua na me de atro ne sentin odofo fa numbers ya me ba bebuboyi na enchemu bi ho a wa frɛ doctor panyino na woni no edi nkomo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 anase 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco Mrs. Oye obi na empon wa wode no ayemre ama abawo ho ayedina mawo ni sento mu ana aseye a me di gynecare ho adanse de acho odofo kone kopa bito na obi atobi anom ababedi adanse ese onom gynecare syrup no enne watima fa yefunu a akasima na wawo utifie den numbers amedia to dwei se wo frɛ Ayona pharmacy fo a se dodo na wo pɛ tu a wokɔ maso ya wobenya bi ato anampo omamu a pharmacy shop bia wo de boru ahonom se wontimi mbo edro ni din a na me kan obi so no de
ɔhwɛ TV no so na sɛ aduro ne da so a na watwa enti owura pharmacy shop a sɛ aduro wei ɛna mepe efi sɛ ɛnɛ nipa bi betimi aye bi agum nanso ayo na pharmacy fo aduro de ɛyɛ baako pɛ ebi ni baabia ne sɛ nti wo de twa wo TV ni so anase tworo aduro ni di afa to honom ɛyɛ gynecare syrup ɛwɔ pink box mu ɛyɛ pink box ɛna aduro no ehyem enti ko pharmacy shop bi also pɛ gynecare syrup sɛ wo yɛ oba na wo nsa buo hu ensensem ɛtetewa ɛyɛ gynecare syrup obi wo ho no ma obu ni nsa mako eyi ntwantoa eni tum na ba bum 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 obi mponi de ne banana yase ba wi ni saa adwuma mponu wontumi mpie ene okobi eno na broni e kan se menstrual cramps no so wo ye obi na se saa ohaw no ebi wo so a eduro betimi abo na to ohaw na se e de ama e ye gynecare syrup empo so wo ye obi a wo nsa buo entumi mayiye obi wo no ma oba de ba 2 days na etwetwa dabi oba de wo se nka wo moja ni acha be nanum de e wo se wutimi nya sa wo de no emma ne sa meso konepe kope gynecare syrup ni bi na enum sempo no wo de no etwetwesi bosome eba bi abosome nsia ansa na etimi aba enu boni friends irregular menstrual cycle kone kope gynecare syrup ni bi nanum na endi wakagina mu mesi se eye monopause na tete wo obi won mama cause onu ta me wo so twabra nanso so bibi nti ubehu na ne menses no eto atwa emmabiem na akofa ohaw bi e de abre no eduro betumi abo eye gynecare syrup mako menfa number ne biem okay 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and as 0597 21 60 37 0597 21 60 37 se edru ema ensema na se mpomu sema me to me boase na machechire mu yie mako nipa obeye adwuma nyina benye sika nyina wia e wo se bi uti obabi nka ye wo bi wo hon mama ko na tinka ewu ateko egana be ma so ni mu a wonte hwe oda ho se timbalog misraw e banisa anhwa obehwiri wukunu e de emergency girls yibi enti se wo mpese wukunu obeti asi abontene a misraw ko na ko pe gynecare syrup ni bi watinka na ayira ama yeso mu a wonte hwe no e be boa na ma atinka asa bane wa baba betena na aso edua na joa wate uhunka ewo empem enti gynecare syrup mako asantimane Ghana mai yenso gynecare syrup mu efise aba edi dwuma pa na adana medika ka se eye 1 + 1 + 1 is equal to 3 enti se mewie gynecare syrup mako mamemfa nko impressor capsules mako eye eduro bia se eye sciatica yare no ena etetewo se kotodwen emututu eye rheumatism ena ejawa ukotodwen se wonantina se emu rewo obo wo se ase kotodwen nso gina mu ana menanta meto ase atwetweme mensa ene menanu nyina eye mititiriti menanta age se mede menai apempem honom o se police ananse ache no ananse so onhye police uniform mako obede no wachew eye yare ena eya abaw so ne sentin eduro betimi aboa na tu sa wo haw ne nyina ase ede amaw eye impressor capsules omosa wo ne oil enti wonum capsules no na wo de oil ne etwitwi empo se wutita pai wo pa mako me se eduro bebo eye impressor capsules mo amusisi driver for no ube wotima no akye ne to e wo so otie brake suru ontimi ntia efise ni sisi mo re papa wotina sa entena so wo ye obi na wo drive long journey am strow eduro bebo na tu sisi yare na se no eno an impressor capsules o to ne capsules na o to ne oil mame fa won ko piling capsules for her piling capsules misi koko yare bi ha adwen papa emema na muntimi nto atena muntimi hye ni nyina eye koko ena eye musa se koko yare ne tena wo so cha mako de ebe ya ne se ebe mo abada bridjo o mema yon ebe ko fam kra eba ni sa sebi wo yiri wonye obi anyamso woni mu amako mu biem dabi efise do na dwo wuntimi ntontena udi boss wa kaskala upia sisia na wape baby ada dabi 1 minute 2 minute omuso mu mpebiem eti so yo bi ase ukọ toilet sebio na se amamai room anase mponu
ɛwɔ hɔ anase uyem etim wontimi nja wonan yi a anase mpo no wobɛkɔ agyanan na wobɛsɛ mogya ɛnam wɔ agyanan no mu a mesɛ ɛyɛ koko yare no ɛna ɛyɛ agya wo so entempare no kɔkɔpɛ piling capsules no bi anom mako ma mensa fa number no ento dwa biem ɛmfa ma yɛ tiefo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco me said na piling capsules ni so biem me say wo ye bema na se edu ahomache na se bi obema mu ntimi mpagya se bi na adabridwo no eye duru ho anisa wonu mpanyin fiem na se wonwu ya eni kwan se obema wu enti kona kope piling capsules ni bi enom na mboma wo mema yo anase koko na etete wo okọ private do hu na wo se moja eni na mu anase wo dunso a entumi emmaye emu hyehyew efise koko na ya ma obema na fon aye kiti a eye piling capsules enne beboa na edi wagire mu na mbesa mede tutu dwai ma akoni dodo mu ofrom a ubenya bi atu dasene yebese hia nyame ensha papa higher 87.9 FM on your TV or Sacrum TV and yet not to say that the woman ansa intino what your bomadi ama wonsa enka Dr. Mwanupa ye currency venture Zahara Enupa ye de abano ye Zahara mission in the G capsule Dr. Mwa onyame ensha baby wo bi drebu wo just was check nanso wonya ho asemboni bi enka ni nyina ya dance die ko a na Dr. Abu ankasa no ya na dance ne bono ya na ompe na nke ye bebo dance abo ni fa hodo enipa hodo wa abra ye ntumi emmonwie Zahara mission ne G capsules ne de me so ma wonsa enka bi oba eniema bi efra akoso akuma no mu ba nya nika nsuo bi ba egu chese ama enka boni bi aba ho be ma wonso sa eniema bi ba na egu boxes mu enti wo wura bonsa ache na eye wo ya ntumi ngoro ekuro bi egugu be ma wonsa nsa bi egugu be ma ho infection Mr. Wada bomodi a wanhwe ya wotata ho nunum nure ya bi a emeduru se wo be hu Zahara Mr. ne G capsules beboa wo no na infection na didu mu ache wo mapa awoa ebi emma unum bi beboa fichi kromu ha o ni nyina no Zahara Mr. ne G capsules ne sai ABC immune system no enu nti wonu mu a emma yade emani padua no mu wada ma Zahara G capsules no be family no na wehwe Zahara Mr. ne 3 cups na de anum Zahara G na no pa ne enwumre ebra wanum wadidi awie na wa obehunu sampan fuchiriye se bi didi bi achi Zahara man capsules so be ma wabo adabridwo na do benada brego fan club no mema no omudo bi no mo de ye Zahara man capsules onunu bi abema ma wugira wona so papa yi amaman na ma wusisi ni nchinin mo so eyiyi mu nyina obenum ye no anopa me no anwumre bra wadidi awie hindi heba mission tontom anopheles mosquito mo se omunya ye malaria ne de benya ne yenya ya ne enum hindi typhoid diabetes balance of blood pressure no perfectly wadawroma mahindi eba meshanyi wadrene men wabribia pharmacy ene chemical shop bia mu benya Dr. Mwanupa bi out of 0246 348334 0246 348334 Pastor Julius Akwaba I'm just Koko Akwaba Evangelist Akwaba Pastor Julius yenya Deborah Enchenti for ina say the na seminary ho nti o se be ma no se wakodin okay una cha kwa kra no se o ya gbeni no agbeni no I think that opebre onye adwuma pa obeye but be ma no na yentunu fo kakra enkrana wa kwa kwhye no sebi period wagya japade wajaba ewachire se ono nko a bebre se ya na obewe on dia bebia na ma asem ya reho no nko nze ka nko obre hwe akola na nka onyini na nko na abedi ni sumfa so a aya nka du bebi anka ore chichi kakra but edu bebi na o hwe bra o bebre na o wi a
obenyina beka so baba na obi abetutu ntoma ukubisa se wan ha se me papa me na me ba no me na me wo no afi on na ebe kire etiade a ye magie ne a sa wodwene ho a eho na ya na wanwe a wo yo ba on wakoma na wakoma but nka bread titi mo wremu na ntenante de obi na otimi hwe oba na wo wie na nka akora no se me papa wan hwe me ntimi so me muewa nka asem bia ne akire because me na ase me ya transe hu se ene boys na ayo madwen se ye wo a ye hwe omo obi anso ntimi nya hwe ye wo a ye hwe obi anso ntimi nya hwe nti ase because what study for me be yini no ase me bia mana bani na wa dwane akwese baabi wa fa wa onhwe no enti ase o maje se na ase say you take responsibility no obi antimi nya omo hwe enti ya no be koso aye na aha na du baabi na me ya odie e Ghana institutions are nka aban de asibu asase ye hwesa ne ma no na o kaka de gosia no se e bia serve letter kwa me agya tetim ankosi da bia ya serve letter ya kwabra ne agya tetim ono wa nko social welfare no ankosi da bia but arrest bia nka se bi produce anya ya Rambo Stark ya duru da but we are one kind about all safe you know anka se nka but yenye eti ama na man because so from omuni shame bia miro ayi bia o menim se omuni oni se bia se onhwe ne ba no oni shame bia two esuru bia ne munu se onhwe ne ba no aban na ama oman no mra bi wuma ebe ma na hwe ne ba bia kan yim hye no dabi obesa kafo di watem obesa kafo di watem na eno ano we onya question kai on fa akwan so be da so be didi so be den eno ano no obian ko be ode ma ye pa se de na akwan ne ho aya o fe be ma ne pa wentimi ansende diska saje just wa to na dwemo wo ti dia ba wa to na dwemo ate enya na sem obedidi a onidi a ama mesre e ne no eti obi betimi ama bibi kakra dia bo ndwetara ki abo na wapa dwuma na we dia enda so bia nim ni de enda so bia nche de nim many that's when because I can say just enda so nim ana answer de say nipa no kwa nya na so be na so force no kwa na no bre no tran de bia o ye no ano but we no utie ni nka say mo we pa dwuma tie nya bibi kakra de man anka de na anka otimi aye bi na o de bi so atwa de na makora nya sa de a we timi say adwe bi no na awo nya nipa adwe bi no na wo aisa won say bebre Marco, happy birthday, Nkoma Anita. Yes, Anita. Oh, you're good lady. Anita, we are going to know who can do man. Anita, Eradin Shawati. Go tell them. Go tell them. Debbie. Oh, yes. Anita, on can consan for young country and on can hoya for all the Anita, just say on careful dear. Yes, yeah. Oh, Anita, the other the Mufia. You didn't say I'm a both of that. All the you say I need a both of that. So I told her, between hand and no was and now Anita, the just as a you have built a good name for yourself. Your bonfire say, because why you are dumb. Or far because all the qualities are here so far. Who honor. That's what they will call for. Uncle Bobby Chronomy, and you are doing for you. Uncle Yang or Young Kuju and Tini, Uncle Broja Mammy and Casafia Matthew. Just a name. Oh, yes, and they are doing Shira. And yes, the mass order because we are conking. Now I couldn't before. No, Radim Fanny, a few home fanning last on the way for a traffic. Amen. I only did not do Onya kunu papa. Na fiwe on fire kunu papa kwa de wa ya ebe kwa ma no. O se kunu papa de wa nya kwa ya ebe kwa ma no. Ka wa ne bo ebe bo. Be ma kwa be fa na be rough no de. Obenya. And ese de ni abegin to obenya. Entwuma. Marco, Drew say ya eya na ema ya memobo efri say memobo Drew say ema na ya memobo na se be ma no wai
onkoye we say we hwe be ma no pa o hefa na yekohu no sa akora be yare say wo bedi die say wo be jare say wo ye dey ani enti say wo be ye dey the enti make say edru say ma na ha me na ono na akora na tale ni hu we kra no say wo kopa adwuma na akora tale hu say ya yemfaw kakra bia he na wo koso ni mu wo say wo oye adwuma ni nyina na o na chi eti say ye fu adwuma sesie na wo bai di nwe sa no ye be ka cho say ye ntumi ne wonya adwuma ye be pamu sesie am wakọ na wo no so adwojo ne ho kwa abota adwojo ne ho wo ho a de wo pe na o say ye wo say nya wo ba afoforo eda ne so saa mmere ne wo pe na wo be keka wo frɛ no a no waka de wo pe na o de a kyerɛ wo na mo ankasa mo yɛ saa niema we bi emema bi wo ya menti ase o aya wadwuma sambese yo ne wo ye nyina ba ya basa o akora na wo ma ne bre saa no wo bebro iti nioma bi wo ha ya ma mo fa nko hyehyɛ bibia o aya hwɛ de waye kai de waye akora bia wo de na ba wiase na akora ne nsu se wo bedidie se wo beda se wo be ye den ebi wo kra nka wo te wo papa nka kra wo tumu se awe hyehyere aye den aba wo mu na wo jai na bo ba akosofo so ba akofo nko a so na wo kra wo se wo ho kyere na de wo no so ye mienu ono na ne ho nkyere no se wo hunu nanim wo hunu nachi wo hunu ne nchanchan e na waye ha na wo hunu de wo ye ho into wo se 6 years na wo mfa ba e mada Ekwan wo de ne fa so nti 6 years na wo ba kono Eric no de ne fa so no 6 years na wo mfa na ba ma ho nya na kono kra so wo be fa bie na wo dwene ne ho na chese wo so mami so wahia mehia bo ho modern bro ho ase sa mami wo mu di san kwase asem no sa mami fo no me ba wo no ho modern wo de ye de afa na ni su ba no wo ye papa ko bi ba na fa man ono wonam ko njie bi ne wo hunu nti wo se me tina me baby no mabọ me ho so no ma ye adwuma ana wo so be hunu se wo ye oba de yofo o ye adwuma kama enti ene me mfa me bayi ema no ye wo ma me fo bi wo ho asa wo hunu se de wo sitie ne bibia wo tumi akeka wo ma ne ba na ye kama na wo keka na ma wo ba awie na wo ba ne na nyem awo a e de na sese wo ye we kura ma mi nkese se wo si nkete wo na wo kofa ha wo ne de bra baba wo wo wie na se wo ba ne fesika ma so me ba be ma ne fesika me entifa ba wo ba ko 7 months na wo no aka ma ede ne ko wo so na wo tam no ka so ya de yofo obo ne ho moden we wo ba bra bom a wo beboa no e na wo keka de ne ye de ne ma no enti se wo be di nsamfo a wo ntumi nka nkyere no maame wo ntumi nka nkyere no e de ade na wo ye sa no muda mo ye bibia no mafo mo ho edi nti mo ye bibia no mafo mo ho edi nti saa na mo ye na waja akora na bo ne so saa na ni so uchiri no wo hunu de wo ye ne ho ma ko maami we de yem fa ne ho nkyere asa se ba bia wo bia na akora no enko a wo ma na ye se de se ye maami no ne ba no de wo ye teacher ni de asa se wo hwe ne ba e wo so hwe ne ba asa se wo hwe ne ba ba bia wo hye bia no asa se ye pe no na wo hwe ne ba na ono so ye de ye ho to no sese ya baba we onya ba bia anka wo betena kra na wo de kakra ebre ne ba wo ba na anka ono so ye na adwuma kakra nka nye no ano no na mo de nkora yi nyina abọ ne so sa ama na ye ha sa abrantie maame de ye ka nyina wate enti sese wo so wo pe okrom ni na nka first na menim se okrom pete ye se wo we na manka bika sese de dabra mo bobo nka se eni mu nyina maame kabibe kira wo ba no na de eba no ani soso enti nyame ya adom a ye ba mo so na akora no mo ahwe no enye sa so ma akọ we enye se mo abeja ne ba ato no so na ase de be ofa akora no koma wo ofa no koma wo mo no so nya adwuma na ne ho nto no evangelist mama jenana kwa disi amesha efiri channel pe kwa akora yo mfa akora no koto ma mfio no nkonko pa adwuma nye onfa to mambo ne yem onja akora no ma boy ne ma me no koso ne nam so kofa oye ne we bae
hwe say adwene bebre aba kola wuti one ope social welfare form mate akole so enkola bebre de da wono mo a wo papa fo na wo nkola no wo ho ba ma me fo no wo chiri wo mu nti wo mu do makoche when you be so be jin so be hwe no na meto na me busa se na wa na fa de sika hwe no na kola enyi no be nipa no ka kasa fe de mbeje mba ni nyina afiri ma me batam boni a untu ofutu papa na obana kofa we yaba ara na wo meje akola so de fa de ma me hwe no because e wo moja na mo obi be sofa akwala no wo fa akwada no nko onfa no to ba me no so onko jani si ono nkonko ye adwuma ko ge no wonya kwadfo wonya adwuma obeye ento onko nya ko ye adwuma no nya sika no akoto bia ma wo mu fa ready bi no akọ no ye na adwuma na mema no a mo de munima ne atopa no na meka no me si wiase kwasea na wo ba wonhwe no kwasea na nyem so a wonye bema bia wo kwasea bia wonhwe ba bema wo kwasea wonyema wo se benye ebi ni boy ene woni nam ona etiche ni ne maame boy ni etiche ni no we kwasea mpanyi we kira wo ba de a we wo kira nkola ade enso wo a wonye ba wonhwe ba nti ayi bi impact ba na de man nkola wo kira wo ma de urade hu ye mobo na ma be kura na yetimi woni mi nyina amra nchi wo mu amra nchi wo mu de se ya chi no ya di prosifo be du nwotwe ni akoche no ni abo man ne ka buruburo enwan woni mi nyina guo ya nchi wo mu maame da se maame no onye ready say de nana no ebre no onye na ade no hwe na ade de da se happy birthday Nkoma Doche. Okay, happy birthday to Doche of Sokoban, we a free legend Akoma FM newsroom and a legend ewo or say Doche happy birthday Enko Emma Onyamin Shrow na Oma so Oma on Quatintin Onyu Fiadumo Enko Adumo Doji happy birthday. Yeah, Ayaboko. Ebenyamiase. Eya himaimo dru. Sibeko kingdom eba center. Meme yankwa. Yo, abusiafo me chiachia obi biara. Ene baby biara o a wo hweme mu nsusu amutie no. Say the Great Kingdom Medical Center. Ana ya tuama ene yede ensemode ifri aso ye ede eba. Ya kachro say Kingdom eba for ya na Great Kingdom Medical Center no ye dia. Na ejuada ebe ye de siwa ye free eye screening ana afi dental and prostate inti shenonson ye behwe eye ani eyare ye bi enche ye behwe ani yare na ya hwe esen how bi e wo simu bia no ye behwe e di amount afi u prostate na aka no ho obi a wodwonso ntentem wodwonso ya na dwonso de wodwonso a obre wochima dwonso no ema eyade a ye papa no mo manyini ko mo mpani fieso no saa hawo no hawo mo eninti dwada baifo ani kire akropon a ewo eastern region akropon enye kumase akropon nemom akropon akuapem mamu na meka baby a wo so wa santemantemu ha wo tachima nsunyane esirem ho a faka ne kosi koforudua usi koforudua station ho na no wo so pa akropon ka ofro kropon ka na kache driver ne so ubesi wo Kingdom Estate no uduru wa ubon se edan na ye dwiregu se ohofe uduru wa te se de waduru abuchire na bon sa yare sabia no so hye ne wan corner ewo ho na misro se yare amabugo su ya me ka kire wi se ebi hawa wo eni yare wo ese wo haw ewom u prostate aka no ho afi ultrasound scan so no ye beye ni nyina ewo ho ya yare sabia ho no ebia wutie me wo yo ba obema o map kira sia pawo munya bi se mo ba nyame na ma doctor fo mu wonim difo fa sa ade no ebeboa ama wo so wawo afa ho afa wo ba da me ka se wo ye opemfo na wo eastern region mamu ho enam adwuma wo ye ntinu unya bre enko eye antenatal care misro ye de asu wo se Great Kingdom Medical Center
memene da kwasia da bia no apemfo a moyɛ aba adwuma ne obi adwuma no moba ameyɛ den yɛde ehwem afei yade ahodoɔ bia wo wiase sɛ stroke na abubu so kidney ɛhɔ no ɛyɛ specialist clinic nti no number na egu hɔ no fra a doctor for no ebi ɛne ne book appointment ɛne gisɛm ne sɛ yɛahye hɔ no sɛ o ba yaresabea na wo frɛ ebi ene wodi kan book appointment o meba kyena o beduru hɔ akyena no oni yedi kan hwɛ wo kane nti me so number no ɛna egu TV no so no ɛyɛ 0593 72 2619 0593 72 2619 and after 0530 84 85 02 0530 84 85 02 me patrol a doctor for no number no nti Miss Row so open say free screening no obabi afre number na good TV no so no number na good TV no so no eno ana obefre na one a doctor for no ene a nurse for no atwetwe nkomo na ya kire obabi a ayaresabia no na wonso so do yade e de apa ho nti eye Great Kingdom Medical Center ewo akropon ewo Eastern Region ho na saa yaresabia fefe ya unu se etwa gu wo TV so no uduru ha me say obakasa buchie no wadu because estate dan ya dwere gu ho no edan papa gu ho no ya na efe kra na de ewo ho no nti ono no eye Great Kingdom Medical Center ya wie ne de na yekoton yenuru no ene me de adura ya to ni din say Kingdom Garlic Bitters and Capsules na Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eye garlic duru aba ni eboa ema etu yade ase yewo garlic A garlic B garlic F garlic Q na garlic nu ewodwa so nyina no duodi kan baaye ewo Ghana ha annuanu ahyemu ma cheso wonum eboa etu yade ase ntem ma me bi frɛ me wose doctor ma to garlic nu bebre na enso so me to ye no anko ebra me hyase se me num Kingdom Garlic Bitters no mahu sensesaye ayeden abamumu enti se bia wakwa yaresabia doctor akacho se cholesterol do so ewu nipadua ma eye Kingdom Garlic Bitters no eno ana me kanfo edi amawo Kingdom Garlic Bitters no eye ma obi a cholesterol do so ewu ni nipadua nim eni ti akofa hawo bebre edi abre no cholesterol no de liver no produce de eye na de ye nya free ye nya ni de mu ne de enye ma wu nipadua no na aduro ba kopɛ ana ye de so ano eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules so wo de wo so ye ochinifo na so wo hwɛ me wate yenka abribia wate yenka wabubu nya de asi wasuma kopɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules ni bi efi sɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no vitamins ni minerals vitamin C vitamin B6 magnesium ene nnuanu ahodo bebre ewo mu enti ebra wo nom no eboa ema oni pedua no ahoden ebam nipadua no nya ahoden sononko yare ntimi metena nipadua nim ebra wo be hyase se wo no nom Kingdom Garlic Bitters no e boost immune system no onkomo na aba fom a ede yarewa ebra no unhu sa yarewa ni ebiem eniti ena mani abre because edro we on enkasa wo yare o wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules obu a wotena se cha wo se ananse achime nan ananse achime nsa na ne nan ne nsa na aye titiriti afi ne nan no aye se de fom bi ehya ase o hyempaboa na mpaboa ni yitokura na wonhu wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules wo de wo so wanom garlic no na enkwa benu Kingdom Garlic Bitters no adanse di amantu no ebru adwen ene ntiase so enti wo hia ye aduro papa ya aba obi edi ho adanse se so winya bi ebeboa de ne to ase etwetwe no obi wo so ane nan no bo se na atatai bo se miesu se ya na emim kom na ne na ase ehyehye no titiri wo ma omanya asikire yare no bo se na ne na so no ekyekye na hu fimfim no wonum Kingdom Garlic Bitters na eyi saa hawo ni nyina enne wo ma omo asikire yare ne pressure omo organ nyina se senkoma nhia Kingdom Garlic Bitters no ene ne capsules na ankoma wo afiri ase yade bi ti se pressure nipa dodo na anim so omo pressure enti mi maame nom se kamene wa kamehia se menum Kingdom Garlic Bitters and Capsules no bo se bra wo nom no e bon ban free pressure no ho pressure nti ye se we wanyare otimwawu pressure nti bo su no obi na koma e boni pim na
ehihye no wo home a ne home no entimi ensi so afi na ne ti na pai no ne ti twa ne saa wunya kingdom garlic bitters and capsules a ebeboa wo ayi saa hawo ni nyina ye den e de afiri ho wo de wo so ye chinifo ana utie me se wo haw ewo nipaduam yare a mebubo so ebi ehaw empo unum kingdom garlic bitters na wo de wa wo bohu enhwehwemu ani abeda di se ebra wo benum kingdom garlic bitters and capsules no ebo ma yare wo bia wo nipaduam no ase ebra ebafom eni tin mani abra na wie mebetena ha na mi ye dede edugu asum no esa protect your sex no esa boa ema ebusu immune system ema ya pom din no ekonkan lower ye sichire no esa boa hypertension no eye adwuma bebre onum so a wutimi da esiesiew ema wo ye kama na aduroi upe bia ba bia to aduro bia no ubenya bi ebia nsema meke eye de upe mu nchiremu bia number ne good TV no so no family number ne mu ba ako na frɛ me number no eye 0559 559 72 91 09 0559 72 91 09 and I 0597 29 88 55 0597 29 88 55 the patrol me number no good TV no so famu ba akubia na frɛ na memoa afi me call kingdom ginseng power capsules we eye memedru emema mu hweme mema mu tie me ade a eya se wati sika akɔware oba na afi ebedru baabi no oba untimi ma nani enje de bia meka emfa ho se oye sofo oye president oye minister oye ye friend sen soldier oye lawyer oye judge obia na oye a misro sa na we ebema na we yemre na nyame amum a oyire bekwa kofa wo yamu ba na wo ba wa pim wa kuti aka hiro se ade a wo antimi anye no wo yamba abeye yahu bi pen amanfo bibiri omo yire mu di omo ho few ene omo girlfriend so ka we bema ye ka bema to kan aduro we ene beboa wo enti bema bi a wo hweme bema bi a wo timi nka no kingdom ginseng power capsules no ene ne aduro amekanfo de ama wo aboa mema bebre we nye pe kinkran yu na bra obehya ase se onum kingdom garlic bitters no ene ginseng power no esiesie wu nipadua no emema na omo wo pressure no omo se omo enum pressure duro na omo mema eyemre nti ye kanfo kingdom ginseng power capsules ene de na ema no so no super tremendous capsules eduro no emie se wase kekao ensuo egu enka ewo wase woni crucial be man hu nsuo na eba abonten a super tremendous capsules eyema emapa oba onum bi no ukunu emfa wo achida also koshi oba bi ono so anum bi pe obeka say carry ebisimi fia mitwi mesro se ebia unya madro bia ba bi eton nu bia no okwa onsa ebeka ebia wutie mi sesi banu komo opese wo ne doctor pani twitwe nkomo na me boa wo na me tu yade no asifri wo nipadua ma frɛ me ofra mesro ka wo haw no kire me obu afra fe na aduro no menya bu da bi ka wo haw kire me ti doctor pani number na da form na 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and afa me number ba ko sai 0559 76 11 44 0559 76 11 44 and 0597 29 88 55 me pacho hu se me free TV no so afrem me 0597 29 88 55 and you go to the no so ntifa na frame sisi edo atiefo nyina ne ahwefo ase atiefo so eda wase Akoma 87.9. Okay, yamamu akwaba edeba 87.9 FM on your TV afa yabekwa homa ne so na ye ne atiefo so akodi enkomo na ebra ye nua ba na kasa no na chese omo atiefo frefre pa nti enkwa homa ne so ensuo no se eto I hope say lines no
Agree. I hope some lines, you know. In German 03224 980350 0243114497 03224 980350 Deborah waka Nsem nyina awie afuchio ben na yede ma no ben ma no ye befre no agree. Marco. Debo asam no yema homete. Debo asam no de ahomete papa. Ahomete pa. Said ono a esi unse enye emhaya ni nyina na esi pise yo. Ebi wo ho a said your person oye ne niema no na nko no wo firi ba akoso onim se be ma na beboa no. Enti nko no de kwa wo firi ba akoso ko nyina nka ne de na se wo hwehwe be ma foforo ama na aboa no. Nanso so obi abaso we didn't be akasa free. Mama bi akofia papa bi Naija papa bi. Obosi lere otoboje asuje nkan enga papa bi le so be papa bi ade kala to fi program no enani nkia papa ni vai foka na nkia ni boss study throughout okay eso me gbe so onto producer na be ga full market yo ako na papa bi ati si na no mo ya mako because element ya si mako e bi sa papa bi es mama oba ya be manye be man so ya oba nye e na na ko de ya be ka si Nigeria ni hu abi amen to mi ya se because na me ka bi se ta bo boss no fa kwa ta se one show up at you news no mo oba die ti o ma ko mi ya je onko te ta na no so ko pe gbe mi happy it as it me insha papa every origin I just saw go track ran into ah I'm in the coffee some problem we ma me no na kofa ni nyina ba we didn't baby free oh kafra ma me no na de sa ha we nyina bra baba wa no ono wo bia ono ne first one akọ na nie we didn't baby akasa free Mama, we didn't be patch on you with television sets no why. But no da, no be can send you also no share mana. On the country so I'm sure that. O my home show, no can be done. We need them be out so I can say I'm sure that police need to be other thing. No, the compound house, no, you did. I mean, I'm sure that the police need to be another thing, man, and I'm sure that. Men a bin mo show one bag of cocoa na be ma na betty compound house 17 I shall when we didn't baby akasa free. If I show your friend Poku make us a free boliga. Me pacho yes you. Me pacho. Yeah, I'm painting a castle man and a drum reading so a free a man and casa. So, she have been a baby or done on us open as them. Or should be man who I be a drum away, no. And yet, meet ya, obey to me, dear, no, I show rush off for my castle, or me or chance on some mamma. And so, being like a bear man, I could be to me, I should know, but to a problem or dress ya, now a jolly astra or it be our side. And no. Some men so a creative program at the mama, and young men and Shema. Many back about 8 years every month, 22,002 euro. So they say, insanity, a ma, a be a over me out because mean to me show, but me cram the banner any time, no, many banner come up, no castle or your many. Me shipping a many firm woman crab room and person back at the same business. Into which you ban open or show to a show for me here. I catch us or show me out just personal. What will be open? Many finances so I add the appointment in the free man. Why? That's Yamisha was our show by Yamin to one quanamina on my Wajumanco. So didn't baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa free. Antimenka. Hello, we didn't baby akasa free. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Ma, not the Muslim Afrobi. Baby, I'm sure. But I'm too from. Mama was up for the middle. Obey my way. And may I buy some. No, mammy, good beyond to qua.
baby and to qua. I the children to qua, and to buy 3 years me. Yeah, you enter me to also, this is my friend. You could die, only big die. You got me, because the magic of no workers now create man, the moon in Imea. Baby, and the pa. At least, you can mean so what we're bringing on to Uncle Henry citizens there. Special within the mass, the Mama Wamba. As I saw me, it is some on Shannon one day, one saw I just see the brain, Shannon too. And what my Johnson was in there, or Bokulis for the Shannon, and money and Anama. It's always anything, don't know about Shannon, Yamin was one argument. Or doing our way, maybe, but one woman and ma. It's also how we mention it in the number of how can you wash a number. Maybe or come on, come a man of them. Me dance papa. My main fadio chat so. Wouldn't baby a cassette? Hello, me patch you more sets. Wouldn't baby a cassette free? Hello, wouldn't baby a cassette free? Hello, wouldn't baby a cassette free? Yeah, from Quizana, I'm constantly Aka Udumase. Okay, Papa, yes. Mame, Kakamutuma can say. About your main here, Casa. Okay, open the Bibia Macassa, yeah, mamma, no mamma, yeah, mamma, where we are. On it, so about I walk out, open and the Baba, Ubano, or we know, Bokana, mamma, side. The most now that I open my own mama, I was your mamma, I Mano, no woman, yes, I'll put no Bokana and then my men side, Bokana, my men side. Some of my members so big blue what the tackers not with you. Into Lemon, you just had been I had your wife and share. Meda say na wo beka the extra MMA ba mede the Marcos makwam nsem dwumadi no ha ne de mo ACA celebrate the sports and airto am so Mohammed wa say obe produce busu pani e champion busu pani e champions Suarez Pepe Leto wo mu nyina ka ho bi near the sports brema dwoda ye bese atwase yeah pete I was say yeah, this was a regular capital.